Aban wayɛ ready sɛ obetumi ahwɛ anaa? Because nyɛ deɛ di kan a yɛara ne state transport bebree yɛkenkan koraa bɛyɛ six eras. Wate aseɛ? Ba wei abakɔ, wei abakɔ, wei abakɔ, wei abakɔ, ne nyinaa state transport ɛba a ntumi nyina. Nti what is the guarantee sɛ aban buses yi a wɔsɛ wɔde 400 million Ghana cedi ɛkɔ akɔ krade aba yi, what is the guarantee sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛboa yɛn? Nti no yɛhwɛ wei na yɛdi nkɔmɔ kakra. Maka kyerɛw sɛ ɛyɛ Sompa FM yɛ analysis a yɛyɛ wɔ minister no ne kasa a ɔkaayɛ no emu. Wonim sɛ Sompa deɛ, woka asɛm a yɛyɛ yɛ yɛkɔ yɛnim, yɛdɔ sukɔ ɛkɔ asɛm no a yɛaka n'akyi, ɛkɔdi nkɔmmɔ, ɛhwɛ nea waka no, yɛde toto abrabɔ ne asetena ho a, sɛn na ɛsi ɛteɛ. Nti yɛhwɛ the six eras of ɛyɛ buses ɛwɔ yɛman yi mu na yɛde ɛdi nkɔmmɔ ɛnɛ anɔpɛ berɛ a yɛte adeɛ akyɛn bi adwumadie so no. Ansa na yɛbɛwura mu no, ma memfa aseda ɛma 21st Clinic, ɛfiri sɛ wɔn ne kita yi mu anɔpɛ yi a ama yɛde nkɔmmɔ no ne nyinaa ɛbrɛw. Baabi a wo biara wobɛka yɛn ho na afei yɛ nyinaa yɛada wɔn ase. Wɔn ase da ɛne sɛ anɔpɛ yi sɔrɔ woto ase twew yayaaya, wokotodwe, osisi, wodeɛ no yɛ stroke ne nyinaa, fa kɔ 21st Clinic na yɛnhwɛ ma wo. Yɛwɔ nkorabata 15, 15 branches Ghana ha, na Nyame adom sɛ wowɔ Techiman deɛ a, dan no akane na GN Bank ɛwɔ mu no, saa dan no mu ɛna ɛsɛ sɛ wɔn ɛwɔ. Wobɛtumi akɔ na wo ne wɔn akɔ akɔdi nkita ho. Adɔkotafoɔ de mfidie nupa ɛbɛhwɛ wo, yɛasa wo yadeɛ, wo yadeɛ ase bɛtu, wo ho bɛtɔ wo. Nnura yɛde sa yadeɛ wɔ 21st Clinic no ano nsuo ɛnam ɛsa yadeɛ ntɛm, ɛtu aseɛ, ɛnsorosoro yadeɛ. Wakɔ ayaresabea bi, doctor na nhunu yadeɛ no nti wa mismatch wo diagnosis a wada roma ne nyinaa, wode bɛkɔ 21st Clinic, ɛbɛma nnura reverse na yɛde wato the right medication no. Ɛso wada roma wei na ɛma 21st Clinic ɛyaresa ɛyɛ sononko. Yɛnnuru yɛ sononko na ɛba no biribiara mu a ɛba ɛdin mu koraa, yɛwɔ din ɛkyɛn clinic biara. Nti wada roma, hwehwɛ yɛkyi akwan ɛnɛ yaa. Frɛ yɛn 0540 311311. Ɛne yɛ call center number, 0540 311311. Na afei wo ne wɔn mo ntu anammɔn a anammɔntuo no bɛtumi aboa na wo biribiara akɔ nkan. Okay, yɛnyɛ analysis kakra ɛwɔ minister n'asɛm a waka no emu na yɛmfa mɛgyina so ani nkɔmmɔ. Yɛhwɛ minister sɛ ɔde 400 million Ghana cedi ɛrekɔ akɔtɔ buses, ɛde bi ama Metro Mass na ɔde bi ama STC. Ɛnyɛ problem sɛ minister bɛtu saa anammɔn no. On paper deɛ ɛɛfɛ, ade yɛ kwan so ɛɛfɛ, saa na ɛsɛ yɛyɛ no, ɛfiri sɛ yɛde ɔfe ho nsuo ɛna ɛnoa n'adwene. Nti yɛde ɔman no a ɔman no se ɔbɛwura ne transport deɛ a, na ɛneɛ yɛ sɛ ɔman no ɛna o provide buses ɛma transport companies no. So ɛyɛ fair argument, mɛ ne minister yɛ adwene. But ɛnfi atwam, ɔman no buses, ɔman no transport companies a yɛgye to yɛn ho so sɛ yɛbɛyɛ no, obi ne ne program ekosi sɛn sɛn na yɛsi hwɛɛyɛ ɛma a ɛyɛɛ dɛn ɛkɔ ekosi yɛ. Ɛno nti na anɔpa yi we are taking you back memory down memory lane na yɛakɔ akɔhwɛ era biara bus a anaa transport system a yɛ operate yɛ ɛwɔ man yi mu, na yɛhwɛ baabi na wie yɛ na yɛde abisa sɛ, nti deɛ minister ɛkɛn ɛne bus ɔmo nso ɔmo kɔ kra yi, ɛne na ɛbɛyɛ yɛ transport solution anaa? Nti yɛhwɛ the six eras of state transport in Ghana. Ɛyɛ Sompa FM our analysis a yɛde ɛma woɔ. So the first one a yɛde edi nkɔmɔ, yɛbɛnya State Transport Corporation, ɛyɛ STC. Ɛhyɛ aseɛ ba adwuma yɛ 1965 bɛpem saa bere nyinaa. STC ɛda so ɛwɔ hɔ a yɛde yɛ adwuma. Ne current status ɛne sɛ, as at the time a yɛ gather this information na ɔmo wɔ buses a ɛyɛ 40, 40 buses a ɛyɛ owned by the state. Efiri 1965 a STC baayɛ ɛbɛpem as at the time a na yɛboa nsɛm wɔ ya no, our source ɛkyerɛ sɛ ɔmo wɔ 40 buses a ɛyɛ adwuma ɛwɔ ɔman yi mu. Ɛno yɛ one era of ɛyɛ state transport a yɛde ɛbaayɛ. Na STC deɛ, Nyame adom, ɛtumi ayɛ adwuma aba abɛpem ɛnnɛ. Ɛno akyi no, yɛbɛnya another aban anaa ɔman no transport ɛyɛ services bi a na yɛfrɛ no Omnibus Services Authority. Yɛtwa ne tia ka sɛ OSA. Mo mpanimfoɔ mo ani afi kakra deɛ, mobɛkae OSA bus bi bus so a na yɛfrɛ no OSA, OSA, OSA. Na ɛyɛ Omnibus Service Authority, state transport. Ɛyɛɛyɛ afe 1969 ɛna ɛbaayɛ. Ɛyɛ adwuma de bɛpem 2002, ɛna ɛno nso hwete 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 sam, ɛna OSA nso eguyɛ. Current status of OSA ɛne sɛ wɔn baase kakra kakra koraa ɛka akyi no, yɛbɔ ne donkomi 2002, ɛtɔn yɛ de tua OSA adwuma no ne ka. OSA adwuma no 2002, efi 1969 ɛbaayɛ no, ɛyɛ adwuma bɛpem 2002. Nti wɔn buses kakra ɛka akyire no, ɛna yɛbɔɔ ne donkomi, ɛtɔn no 2002, yɛde tua OSA no ne kaa ɛdeɛ, ɛna OSA aguo ɛde afiri ɔman yi mu. Another era of transport a aban ayɛ dɛn a implement ɛwɔ ɔman wei mu pɛn na ankosi aga ebi. Ɛno no, yɛnhwɛ deɛ ɛtoa so. Another era ɛyɛ City Express Services. City Express Services ɛno no ɛhyɛ aseɛ bɔ ɔman yi mu 1981 ɛde kɔpem the year 2000. Na wɔn current status ɛne sɛ, service no wɔn bɔ ɔka, nti 2000 ɛna yɛ privatize yɛ. 2000 a yɛdane maa ankorankorɛ, ɛnam sɛ sɛdeɛ na wɔn yɛ adwuma, wɔn adwuma na inefficiencies ɛdɔɔso, nti na adwuma no mfa mfasoɔ biara ma. Ɛna ɛyɛɛ sɛ yɛnare ma ankorankorɛ bi nhwɛ, ebi a de ma private person deɛ a obetumi akuta mu na ɔde ayɛ adwuma ama yɛduru mpɛmpɛnso a ɛwɔ sɛ yɛduru na yɛn nsa aka botaeɛ no. Ɛno nso yɛyɛɛyɛɛyɛɛyɛ a, hwete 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 sam, inefficiencies nti ɛno nso ɛyɛ City Express, ɛno nso agu. Another era abɛtwam agu, ɛkɔ, ɛni hɔ biem. Now yɛfiri City Express no, ɛna yɛba bɛduru Metro Mass. Yɛba bɛduru Metro Mass 2003, ɛna Metro Mass ɛbaayɛ. Na Metro Mass baayɛ no, saa other transport na mabobɔ so no dodoɔ na ɛyɛ nnwuma ɛwɔ nkuro akɛseɛ no mu, Nkran, Kumase, Nkran Waa, Nkran, Tamale nom, ɛna na ɛyɛ adwuma dodoɔ naa. Ba Metro Mass ba bɛ change sɛdeɛ na situation ɛteɛ. Metro Mass no deɛ baayɛ no, na ɛkɔ yɛ district capitals no. So for example, Techiman to Sunyani na wobɛnya bi, Techiman to Kumase na wobɛnya bi, Techiman to Tamale wobɛnya bi. Aha, enti no ɛno no deɛ ɛbɛn nipa no a na ɛwɔ rural Ghana no ɛkyɛn other services, other transport services a aban de baayɛ ɛno. Na wɔn current status ɛni: Metro Mass na wɔn wɔ over 1,000 buses. Na wɔn bus a wɔn wɔ ɛde yɛ adwuma na ɛboro 10,000. Nea asɛe, nea asɛe, nea asɛe, nea asɛe seesei, as at the time a yɛgada yɛboaboa analysis wei ano no, na Metro Mass foɔ buses aka 134, the whole Ghana 134. Recently koraa na aban tɔɔ ɛmonomono bi sɛ mo ahu a, ɛsɛ aban NDC bɛyɛ wɔn de monomono mmiɛnsa bi abɛfra mu. Ɛno no ɛyɛ different from deɛ na Kufuor time na ɛwɔ hɔ no. But wohwɛ a, ɛyɛ the same company ne nti no, wɔn logo ne wɔn description ne nyinaa no ɛwɔ the new buses na aban de baa hɔ. Nti over 1,000 buses na yɛhwɛ ma ne nyinaa sɛe na ɛkɔka 134 pɛ. Wobɛbisa ho sɛ woyɛ private person, woyɛ ankorankorɛ, ɛna wɔwɔ dwetire, ɛna wɔkɔtɔ bus bɛyɛ 10,000 Sompa FM. ɛde ama sɛ monyenyɛ adwuma ma me, ɛna bus no 10,000 no asɛe, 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 asɛe ama na ba abɛka 134 a, anka wɔ dwetire foforɔ abɛsan de akɔ sɛ wode kɔkra buses ebio anaa? Ɛno yɛ question. Saa question no mede ma Ghanafoɔ nyinaa. Enti wɔn nso current status ɛno no ɛwɔ hɔ. Yɛfiri Metro Mass no, ɛna Ayalolo nso ɛbaayɛ. Ayalolo no, Metro Mass no baa NPP tam, President Kufuor ɛna edidi mu a, ɛna Ɔmampanin Mahama ɛbaa akyire no, ɛna ɔde Ayalolo ɛbaayɛ. Ayalolo no na ne botaeɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ bus, rapid bus, ɛnyina faako nkyɛ, ɛde time na etuo. Nti wokɔ Accra a, wɔn hyɛ da yɛ special lane, wɔn yɛ ɔno nko ara ne kwan ɛde maa no. Kaa kwan no ho no, wɔn ayɛ ɔno nko ara ne kwan. Wo wokɔ Accra na afa kwan no bebree so a, wobɛhu sɛ yɛamark ha rapid lane. Baabi a wobɛhu sɛ yɛamark rapid lane bia no, kaa bia ntumi mfa, ɔgye sɛ bus wei. Wodeɛ bra yɛ Facebook no so na bra bɛhwɛ saa buses wei wɔn ba bɛyɛ pilot no. But before NPP fo bɛfiri akonnwa so no, 10 buses no na emu four Sompa ɛna aba. FM. 10 buses no mu four ɛna na aba sɛ wɔn mfa nyɛ adwuma. Nti ɛno nso no ne current status ɛno no. So now the question is, aban sɛ ɔde 400 million Ghana cedis ɛrekɔkra buses, ɔde bi bɛma STC, ɔde bi bɛma ɛyɛ Metro Mass. Question ne sɛ, ɛyɛ sustainable? Ɛbɛboa yɛn? Nye sika na yɛrekɔto aguo? Looking at experience a yɛwɔ previously from state transport a yɛayɛ bi te sɛ Metro Mass yi, wobɛkɔ no, obi kura bi a na ne kɔba bi, obi kura ne rim, obi kura engine no, ebi a gear lever no anaa gear box no fault bi a, ordinary sɛ nka ɔyɛ private person a, obetumi atam n'adeɛ na ɔde akɔ ɛyɛ magazine na yɛahwɛ ama no. Ɛsiane sɛ ɛyɛ ɔman no deɛ nti, ɛyɛɛ saa pɛ na yɛapark asi hɔ. Yɛpark si hɔ a, wohu ne ɛbɛyɛ nanu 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 a yɛnenam a na yɛabɔ ne donkomi na yɛatɔn no scrap. Nti a whole bus te sɛ Metro Mass, yɛtumi tɔn bi 1,500, yɛtumi tɔn bi 2,500, yɛtumi tɔn bi 5,000, a whole Metro Mass bus. Na sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya ado ne kɔba baako koraa yɛ sɛn? Ɛnso yɛtumi ka sɛ asɛe na yɛabɔ ne donkomi basaa na yɛatɔn. Yɛtɔn so a, ɛyɛ aban mu nkurɔfoɔ no ara na wɔn asan atwa wɔn ho atɔ ade na mo se ase. Nti mo tɔn no do ayi no ade nti ɛsɛ mo ara na mo san twa mo ho tɔ. This is a trick a ɛwɔ mu, and ɛno na ama me raise these issues. Mede yɛakɔ yɛkyi even from the 60s nyinaa, 1960s nyinaa, yɛayɛ yɛaoperate transport, state transport. Aboa yɛn anaa amoa yɛn? The state transport ahodoɔ ɛwɔ hɔ nnɛ, nkurɔfoɔ koraa kɔ station a, yɛpɛ kaa koraa, yɛmpɛ ɛno no, yɛmpɛ deɛ ɛyɛ ɔman no deɛ no. Dodoɔ no ampɛ Metro Mass no. Wohwɛ a, yɛn a na yɛwɔ nkuro nketewa mu sei no, yɛn na na yɛpɛ. I remember those days na mewɔ Wankyi. Those days no, sɛ na wofiri Wankyi ba Techiman a, na taxi no gye 5 cedis ba, na Metro Mass no gye ɛyɛ 1 cedi. So na wobɛtumi de taxi baako sika no wode aforo Metro Mass no five times. Wahunu? Nti sɛ ɛno no aban bɛtumi ahwɛ na wayɛ deɛ a, anka ɛyɛ the best. But the issue ɛyɛ maintenance. The issue ɛyɛ how a yɛyi su aban adeɛ, because obi bɛtumi atɔ car bi, aban bɛtɔ no, obi bɛtɔ the same car, aban deɛ bɛsɛe na ɔno ne deɛ no, ɔno na yi two cars no, ɔno a wɔ the same car no bi, aban nso atɔ saa car no bi, ɔyɛ driver wɔ aban adwuma mu, ɔno na etwi saa car no, na ɔno aso san wɔ saa car no bi personal. Aban deɛ no bɛsɛe na ɔno ne deɛ no da so yɛ mono dwan. Wahu, ɔno ne deɛ no ho tete ma a, wɔde bɛ ɔbɛnya adagye de akɔ, but aban deɛ no deɛ tete ma a, kwan a yɛfa so ansa na yɛatumi akora no, ɛyɛ bibi ɛwɔ hɔ, nti yɛntumi nyɛ saa nneɛma no deɛ a adɛn na ɛsɛ yɛha yɛn ho, yɛkari sika, yɛkɔtɔ nneɛma a ana yɛkɔ yɛsɛ yɛde bɛyɛ state transport? Yes, STC atumi asustain ne akyɛ abɛdu saa bere yi, but yɛmisa sɛ wɔn no koraa no, company a yɛate 1960, ɛwɔ sɛ nka nnɛ wofa Ghana tokuro bi abɛhunu STC. Wɔn teɛ no te sɛn? Metro Mass deɛ koraa deɛ ɛ han deɛ koraa tɛkyerɛ deɛ koraa asɛ gyama yɛgyae ba mpo ɛwɔ mu ana baako bi atwam, but those days wɔn de ban na nka ɛboa. Well, yɛde ama wo anɔpɛ yɛ badwafoɔ bɛba abɛtena ase, yɛbɛwura mu na yɛdi saa nsɛm no emu nkɔmɔ ama biribiara ayɛ kama. Nti the six eras of state transport ɛwɔ Ghana ha no, ɛno na yɛde emu amanneɛ ama wo. Maame na me ho mmra me ba a, yɛbɛhyɛ aseɛ akɔ ahoma no so na yɛakɔdi nkɔmɔ ahodoɔ a anɔpɛ yi ɛwɔ hɔ. We need to understand the two judgement a ɛnora Supreme Court ɛyɛɛyɛ no, OSP ɛne political parties no. Ɔsɛ delegate system no ɛyɛ unconstitutional. Yɛba sisi a. Kwadwo, yɛahyia. Ɛdeɛn na ɛde waba pharmacy ha? Mebɛpɛ Dan Miller Herbal Mixture. Me honam yɛ me ya paa, m'anum ato, mentumi nye hwee. Mekɔyɛɛ test, yɛse malaria mmoawa no bi wɔ mu. Na me sɛ yɛ me saa na menya Dan Miller Herbal Mixture nom a, na me ho atɔ me. Na wo nso ama nea? Me nso mebɛpɛ Dan Miller TP Mixture ama me wife ako atia ne abdominal ɛne ne menstrual pains. Oh, na ɔwɔ hene? Ɛna watena veranda nso hɔ no, ɔse na yɛase wie no dodo. Sister Mercy, kafra wae. Ma yɛase wia ɛwe me no, megye me ho ɛnye. M'ani da soɔ ne Dan Miller TP Mixture. Ɛno na agye me wife nso o. Dan Miller TP Mixture ɛne Dan Miller Herbal Mixture. Nnuro no ɛnam paa. Ɛwɔ pharmacies, herbal ɛna over the counter licensed medicine sellers dodoɔ a, kɔ Dan Miller Herbal Center, Techiman, Bono East, anaa frɛ 020 609 9974 anaa 0546 4399 44. Na hyɛ no nso, apemfoɔ, abaatan, ɔmo ɔmanufoɔ ne nkwadaa wɔ ne mfeɛ 12 nka ho. FDA agye adwadie nkrato yi atom. Ɔdɔfoɔ, mewɔ asɛm da bi de ma wo. Wo nso so, afei deɛ wo kɔn mu adwo na wo yiedie no ɛberɛ naa nie. Deɛ Onyame ayi no ama yɛn sɛ seesei ɔmmoa yɛn na yɛn nneɛma a yɛkra firi amanɔne nanso ne boɔ da fam no ɛyɛ Gifty Import. Mesi ɛyɛ Gifty Import. Gifty Import ɛyɛ adwumakuo a aba sɛ seesei ɛba bɛboa wo. Wɔn a wɔpɛ sɛ wɔtɔ motor king anaasɛ motorbike bi a wopɛ biara, kae sɛ Gifty Import ɛbɛtumi aboa wo. Gifty Import sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔn dwumadie no wɔayɛ ama no ayɛ flexible, mekyerɛ sɛ ɛyɛ bɔkɔɔ ɛma wo, na ɔpɛ sɛ wɔyi adesoa ɛfiri wo kɔn so ɛberɛ a womfa sika kakrakaa mbom sɛ wokɔ akɔtɔ. Ɔmo wɔ kwanya, pragea, motor king anaa motorbike biara a wopɛ biara no, wobɛtua sika no nkyɛmu mmienu, na wotua mu nkyɛmu mmienu a, na ɔde motorbike no abrɛ wo. Ɔbaa na waba abɛgye ɛfa no so de aka ho. Wɔyɛ ne sei ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso so no wobɛtumi ayɛ adwuma na woaboaboa no. Na Gifty Import, wɔn dwumadie no hɛ ɛda mu soronko. Mmerɛ tiawaa bi na wɔde wo nneɛma no nyinaa brɛ wo. Ɛfra ma no ne kuro. Obi a pɛ sɛ ɔde wɔ nneɛma firi so ɛba Ghana, ma memfa number yi ma wo ansa na awerɛ fi. Sɛ wopɛ sɛ wo ne Gift Import ɛtwetwe nkɔmmɔ a, ɛyɛ 0596 417934 anaa 0541 370 186. Wɔn nso so a wɔyɛ school anaasɛ nsɔre a wɔpɛ bus car ankasa de adi wɔn dwuma no, ɛno Gift Import bɛma wo kwan. Wotua half a, na ɔde car no abrɛ wo. Ɔde brɛ wo a, na wode deɛ aka no nso so aka ne ho, na afei deɛ wo nso so aba bɛyɛ car owner anaasɛ woanya car wo so wode bɛdi wo dwuma. Sɛ yɛ fridges, ntaadeɛ, mpaboa anaa adeɛ biara a wohwɛ no, deɛ hia ne sɛ wobɛfrɛ number a mede ato dwa yi. Wompɛ wei na apɛ deɛ he? Gift Import ɛkra nneɛma ɛde brɛ amanfoɔ ɛfiri Berekum, Sunyani, Techiman, Nkoransa, Wankyi ɛne baabi biaa. Ɛno nti no, sɛ ayɛ biafo wɔ hɔnom a, yɛmfa Nyame bɛkyerɛ ɛnkɔ aha. Wayɛ bi pɛn na wayɛ ama no ayɛ fɛ. Enti bra na ne Gift Import mmra bɛdi dwuma ɛwɔ FM a woretie yi. Gift Import, yɛaba ama akɔm mu adwo wo. W'ani da soɔ nie. Hey, unya, o kawe ni mi fili, ɛyɛ smooth. Kawe, fuel a mede gu mu ne Gold Super XP Ron 95. Ɛne SP 91. A yɛawɔ no additives papa bi. Ɛne sɛ ne bo bɛyɛ den o. Dabi o, Gold Super XP Ron 95. Ɛne SP 91. Ɛyɛ higher grade fuel, nanso ne boɔ ne normal fuel no yɛ pɛpɛɛpɛ. Sɛ wopɛ baabi a wobɛnya phones ne ho akadeɛ papapa a, ɛyɛ Orange Mobile na mekamfo ama wo. Latest ne quality phones no nyinaa, ɛhɔ na yɛtɔ noɔ. Sɛ wopɛ phones no bi te sɛ ɛyɛ Nokia, ɛsɛ ɛyɛ HMD Aura ne HMD Pulse Plus a, ne nyinaa bi wɔ hɔ. All iPhones ahodoɔ nyinaa ɛwɔ Orange Mobile. Samsung Galaxy A series no nyinaa, saa na yɛwɔ Infinix, yɛwɔ Note, Hot and Smart series no nyinaa ɛwɔ Orange Mobile. Yɛwɔ Tecno nso so, Camon, Pova, Spark ɛna Pop wɔ hɔ. Itel, all A, P and A series no nyinaa, latest no bi S24, P65, A80 ɛne deɛ ɛka ho no nyinaa ɛwɔ Orange Mobile. Oppo phones no nso no, sɛ wopɛ series no nyinaa bi a, ɛno na ɛsɛ football players a wɔwɔ wiase nyinaa use o. Adwumayɛfoɔ no anim te paa, na ɛberɛ so berɛ so nso wɔkyɛ adeɛ. Sɛ wopɛ baabi akɔ akɔtu phones a ɛyɛ papa, mɛnkɔ baabiara sɛ Orange Mobile ɛna mekamfo de ama wo. Keypads no nyinaa ɛwɔ hɔ, Samsung, Nokia, Mini phones no, yɛwɔ mini iPhones, mini flip no, Tecno, Itel ɛne keypads ahodoɔ no nyinaa ɛwɔ Orange Mobile. For chargers, USB chargers, iPhone chargers, Type C chargers, all types of cables, Samsung original chargers, multi. Meka kyerɛ wo, akadeɛ no bi nie, bebree ne deɛ ɛka ho. Orange Mobile ɛne Multi Credit na ɛwɔ dan koro mu, ɛne ɛyɛ Zenith Bank anaasɛ Adom Baptist Church no ɛdi anim hwɛ. Saa nso so ɛne ɛwɔ nkorabata baako ɛwɔ Hisense ɛne Excellent Boutique dan no mu, baabi yɛtwe ahoma no pɛɛ. Wobɛtumi afrɛ 0243 26 6909 anaa 0246 38 26 25. Orange Mobile, home of quality and affordable mobile phone. Countryman, na nnuro yi a wowie wo dan ɛna wo dɔɔso yi nkankaa wi a ehi. Hwɛ, ebi koraa ho popɔ. Na ɛbaa ne sɛn? Ane o, mesi sika a masɛe wɔ dɔɔso yi ho paa a ayɛ sei no, ɛyɛ me nwanwa. Wodua wo ho bo. Ɛyɛ mma akasa a, montie yɛn kakra. Medii Gyemod Enterprise ho adanseɛ kyerɛɛ wo, ɛna woantie. Sɛ wokɔ Gyemod Enterprise a, doors ahodoɔ a ɛyɛ papa no nyinaa, wobɛnya bi wɔ hɔ. Ebi ne China doors, Turkish doors, Italian doors, steel wooden doors, bulletproof doors, glass doors, unbreakable washroom doors. Ɛno no, yɛwɔ wholesale and retail. Mekyerɛ sɛ woretu akɔtɔn a, ɔbɛtɔn ne wholesale price ama wo. Security door keys, door handles, door engine. Ɛno nti doors bia a wopɛ no, mepa ɔtɔfoɔ ani kyerɛ mu ɛwɔ Gemod Enterprise. Sɛ wopɛ doors papa a wode bɛsi wo dan na ama dan n'anim ayɛ nyam a, mekamfo Gemod Enterprise ɛde ama wo. Na wonim sɛ nyɛ doors nko ara na ɔtɔn, ɔsan so tɔn nneɛma ahodoɔ bebree. Ebi te sɛ washroom mirrors, washroom accessories, luxury washroom shower, basin, WC, washroom cabinet, picture frames, different types, ɛne nneɛma ahodoɔ bebree. Gemod Enterprise nneɛma yi ɛyɛ fɛ na ɛsan so yɛ papa. Obiara bɛtumi atɔ bi. Hwehwɛ Gemod Enterprise akyiri kwan wɔ Techiman Bono East, Amiel Park. Wode w'ani akyerɛm ɛwɔ Ahomadi akwantempɔn no so no, UNESCO nkyɛn hɔ pɛɛ. Gemod Enterprise Annex ɛwɔ Magazine, Benap Filling Station, T Junction. Wode w'ani akyerɛ w'ankyi, wo nsa nifa so hɔ a. Frɛ 0540 38 66 10, 0205 86 3194 ɛna 0256 3909 51. Ɛneɛ mekɔ hɔ sesi a. Gemod Enterprise, yet affordable. Abusuafoɔ yɛda mo nyinaa ase sɛ moatwɛn yɛ na yɛakɔ aba. Adeɛ akye bi a, adeɛ bi akye a, mu nsɛm na yɛde ma wo. Kakra nkakra, Onyame adom, baabi a ɔde yɛn abɛduru nie. Wohwɛ wo berɛ no a, aka sima ɛyɛ nwɔtwe na abɔ anɔpa yi nnɔnwɔtwe wɔ adeɛ akye bia so. Woda so da mpa mu a, woreyɛ aka akyi. Yɛrehyɛ aseɛ de nkɔmmɔ no ahyehyɛ so na yɛbɛkɔ Tan mansini mu. Tan mansini mu, ɔkyerɛkyerɛni baako a ɔwɔ hɔ ayɛ watwerɛ krataa de ama aban. Watwerɛ krataa de ama aban ɛfa kwan a aban bɛtumi atwa n'ani aba abɛhwɛ mansini no. Hwɛ adɔdɔdeɛ a ɛwɔ mansini no mu a watwerɛ ho krataa de ama aban. Na yɛpɛ sɛ yɛne no di nkɔmmɔ na yɛgye ne nkyerɛmu. Yɛwura Andrews Agyeman Brau, ɔyɛ concerned citizen a ɔno na ɔtwerɛ saa krataa yi. Yɛpɛ sɛ yɛne no bɔ nkɔmmɔ na yɛgye n'adwenkyerɛ. Na the import of ne nkɔmmɔ no, though ɔwɔ Bono region, but ɛfa Bono East nso ho, firi sɛ yɛ region yi no, ne nyinaa yɛyɛ ntaafoɔ. Okay. All right, Mr. Andrews Agyeman Brown, good morning. Good morning, Minia. Na anɔpa yi wapom te sɛn? Onyame adom me ho yɛ paa. Yoo. Yɛn nso yɛ ho yɛ wɔ ha nom. Yɛahunu krataa a woatwerɛ wode retwe aban adwen asi nneɛma ahodoɔ sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛma kuayɔ apagya wɔ Tan mansini mu. Deɛ ɛdi nkan no, ma yɛnkɔnfɛm sɛ saa krataa no a yɛahunu bie a yɛrebisa wo mu nsɛm yi, ɛyɛ wo na wotwerɛeɛ? Me nua, meda wo ase bebree. Ɛyɛ me Andrews Brɔ Agyeman me na me twerɛ saa krataa no. Yoo. Yɛda ase bebree. Sɛ wo na wotwerɛeɛ deɛ a, yɛnni krataa no mu nkɔmmɔ kakra. Woapagya issues a ɛfa kuayɛ ho ne adeadeɛ but the quick question ne sɛ, adɛn nti na wogye die sɛ Tan deserve eh, kuayɛ mu priorities kyɛn other eh, agricultural districts? Yoo. Me nua meda wo ase bebree. Eh, sɛ yɛhwɛ kan mansin yi a, eh, mfa sɛ eh, ka an, eh, ankane no na yɛfrɛ hɔ Wenchi West. Right. Enti sisi a me ne wo kasa yi, eh, ɛyɛ 2004 ɛna aban ehu sɛ ɛsɛ ɔde district ɛma kan no. Na sɛ wokɔ kan hɔ a me ne wo kasa yi, ɛyɛ eh, mansin bi a ahemfo bɛyɛ sɛ enum ɛna ɛwɔ saa eh, kan hɔ. Yɛwɔ amanhene amanhene a wɔyɛ akukudam a wɔso paa. Ɛɛ, sɛ yɛhwɛ Badu Badu manhene wɔ hɔ, Nsɔkɔ manhene, Sɛkwa manhene, Gibebi manhene, ɛna ɛyɛ Blodi. Eti wohwɛ a, ɛɛ, saa amansin no so paa. Na sɛdeɛ binom ka sɛ wɔyɛ akuafoɔ paa. Meka sɛ, sɛ wokɔ Badu a, Badu yɛ kuro bi a Aburo ɔmo dɔ paa ma Ghana man yi ha nyinaa ɔmo supply aburo de kɔ hɔ anaasɛ nkorɔfo kɔ hɔ kɔtɔ aburo. Ɛno akyi nso so ɛɛ sɛ woyi aburo yi firi hɔ a ɛɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no nkateɛ yɛdua no paa dodoɔ no ara wɔ ɛyɛ Tan mansin hɔ. Right. Na me ne wo kasa yi cashew yi a aba yi a amanfoɔ ɛɛ obiara pɛ sɛ ɔnya cashew na daakye koraa ɔde ahwɛ ne mma no Ɛ, wodan w'ani wɔ kan mansin baabi a ɛyɛ cashew a me ne wo rekasa yi. Na deɛ ɛteɛ nie, sɛ yɛhwɛ saa ɛfɛ sɛ nnoɔma yi a ɛ, meretwerɛ ɛho ɛka ho asɛm nyinaa anaasɛ kuadwuma yi a mereka ho asɛm nyinaa no, ɛyɛ adeɛ bi a sɛsɛ baabi a wiase aduru no, sɛ okuani no sɛ ɔ, ɛ, ɔ, ɛ, buroni bɛka sɛ ɛ, farming is a business. Right. Enti no sɛ okuani no dua ɛ, ne nnɔbaeɛ no wie na obi ba na ɔbɛtɔ adeɛ na ɔgye firi ne nsam na ɔde kɔ saa no a, na okuani no wannya hwee. Ɛna kuayɔ baabi a bi nso so yɛ sikasɛm. Enti ɛsɛ sɛ okuani no da biara ɔnya sika na ɔtumi de siesie n'afuo no. Enti no, sɛ yɛhwɛ aban, aban ayɛ nnoɔma bebree. Me ne wo kasa yi, ɛyɛ 1987, aban hwɛ hu sɛ baabi hɔ no yɛdua aburo paa. Enti ɔde salo site de aba hɔ sɛ okuani no ɔbu n'aburo no a, ɛmporɔ na wanya baabi de abɛto. Aban ayɛ adeɛ paa. Na mmerɛ a okuani de abɛto hɔ awie no, na kyerɛ sɛ yɛabɛfa aburo no ara na kyerɛ sɛ yɛde kɔ a okuani no ɔnnya ho hwee. Enti meto nsa refrɛ aban sɛ nnoɔma a wayɛ no wayɛ adeɛ papaapa na aduru berɛ a ɛsɛ sɛ ɔde factories de ba du hɔ. Ɛfiri sɛ. Sɛ aburo factory wɔ Badu anaasɛ Kan a me ne wo kasa yi a, yɛbɛnya nneɛma bebree afiri saa fɛ sɛn aburo no a yɛdua no. Yɛbɛtumi anya adeɛ bi a te sɛ poultry feed a yɛde bɛma nkokɔ, nkokɔ aduane. Ɛno akyi nso so sɛ wohwɛ aburo a yɛbu no, ne nnua no ne n'ahahan no nyinaa yɛ nneɛma bi a factory ba hɔ a, ne nyinaa sɛ yɛbu aburo no wie a, nyɛ sɛ aburo no nko ara na yɛpɛ na mmom aburo no n'ahahan ne saa no nyinaa yɛbɛtumi ayɛ na yɛsan de ama mmoa ama ɛfrɛ sɛn wɔn a wɔyɛ mmoa wɔ saa tan hɔ nyinaa tumi akɔ so prɔmprɔmprɔmprɔm. Ɛno akyi nso so a me ne wo kasa yi, sɛ yɛde factory a ɛbɛtumi aboa na aprosɛse ɛyɛ nkateɛ kɔ sɛɛ kwa kɔ dibebi buru aha ne mangye ɛhɔ nyinaa okuani biara dua ɛfrɛ sɛn ɛyɛ nkateɛ obi tumi dua nkateɛ ɛkɔ bɛyɛ sɛ 100 acres na yabɛgye na kyɛ sɛ ɛkɔ a meka sɛ na saa kuani na akan de sika akɔtɔ anwa na sɛ bio ɔnoa ho a na ɔde abɛyɛ a abra nsɛnka factory no ɛwɔ hɔ a anwa a ɔkuani no ɛkɔtɔ koraa no ɛbɛba fam kakra ama no. Ɛno akyi nso so no, sɛ yɛhwɛ ɛyɛ cashew a meka ho asɛm yi, cashew a ɛfiri ɛyɛ kan ɛkɔ ɛfrɛ sɛn ɛɛ aman aman foforɔ anaasɛ Ghana ha nyinaa wohwɛ cars cars a ɛfiri ɛ sɛ ɛfiri January ɛkɔ a ɛba kan ɛbɛfa ɛfrɛ sɛn cashew ɛkɔ a na kyerɛ sɛ ɛdɔɔso papaapa. Eti no sɛ factories ɛtumi ɛba saa kan man mu hɔ a anaasɛ kan mansin mu hɔ a ɛde mfasoɔ bebree bɛba. Mfasoɔ baako bɛn na ɛde bɛba? Mfasoɔ baako a ɛde bɛba ne sɛ, sista bi kasa yi, wokɔ Kan mansin mu hɔ a, aban reyɛ adeɛ deɛ, nanso akwan a ɛwɔ Kan mu nyinaa, mɛtumi aka sɛ baako sei nyɛ. Kwan biara nyɛ. Enti sɛ factories no tumi ba hɔ a, ɛbɛma kyerɛ sɛ aban n'ani aba hɔ paa ama akwan a ɛwɔ hɔ no, ɛfiri sɛ cars a ɛrekɔ hɔ nyinaa no, ɛsɛ sɛ ɛtumi fa kaa kwan a ɛyɛ anaasɛ ɛyɛ kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a accident ne nnoɔma a ɛkeka ho no ɛmma. Ɛno akyi nso so, sɛ woba ɛyɛ saa Tan mansin mu hɔ a, ɛɛ wohwɛ mmeranteɛ no nyinaa ebi ntu kwan. Factories nyinaa ebi ba hɔ a, mmeranteɛ no wɔntu kwan nkɔ ɔman foforɔ so sɛ wɔkɔpɛ sika. Ɛfiri sɛ ɛɛ buroni bɛka sɛ anytime biara they will be engaged. Because sɛ na ɛyɛ ɛɛ youth a wɔwɔ hɔ anaasɛ mmabunu no wɔbɛnya fɛ sɛ adwuma mu hɔ akɔyɛ. Ɛno akyi nso so no, wɔn a wɔyɛ drivers, wɔbɛka factory cars a ne nyinaa ɛbɛboa wɔn. Nti na mehwɛ saa nneɛma yi a, na ɛsɛ sɛ metwerɛ na mema aban n'ani batan hɔ. Right. Na wɔayɛ adeɛ deɛ, na mmom wɔmfa factories mmra hɔ. Very well. Yɛda ase bebree sɛdeɛ woasi akyerɛkyerɛ mu ama yɛahunu wo botaeɛ a wode twerɛ krataa yi maa aban. But memmisa wei, ɛtɔ da bi a yɛn man a yɛte mu yi, ɛnyɛ factory no bie na ɛyɛ problem. Yɛtumi bue factory baabi, ɛbɛwie ase na yɛnnya akadeɛ, raw materials no, ɛmfa nsustaini factory no. Nti wobɛhu afe baako, mfeɛ mmienu na factory no agu. Tan a wode yɛ mfantoho, woaka cashew, woaka nkateɛ, woaka aburo. Menim sɛ yes, aburo silos ɛwɔ ɛyɛ Badu ɛne nea ɛkeka ho. But ma memmisa wo this question sɛ, Eh, what is the evidence sɛ yɛbue factory wɔ Tan hɔ sesie a, yɛbɛnya raw materials a ɛbɛ sustain factory no? What is the evidence? Yo, ɛsum hɔ a, ɔmo nhu, eh, ɔmo nnya even koraa atɔfoɔ koraa ma ɔmo abɛtɔ aburo no koraa no, ɛkyɛ sɛ ebi ɛɛsɛe a ne nyinaa egu hɔ. Enti no, eh, meka me, eh, eh, meka asi, asisi dua sɛ, eh, sɛ aban ɛbɛbue factory a, Ɛnyɛ te sɛ baabi a sɛbio yɛakɔbue factory wɔ ha yɛnnya eh, materials no ɛnkɔ hɔ. Okay. Eh, me ne wo kasa yi madi mfie bɛyɛ sɛ eh, eh, 45 na me m'ani ɛfiri no nyinaa na saa nneɛma nyinaa ɛwɔ hɔ ɛbɛsi ɛnnɛ a merekasa yi. Afei a merekasa yi koraa me cashew koraa no sɛ eh, nkurɔfoɔ ka sɛ cashew anso no na ɛnyɛ kan deɛ. Kan deɛ cashew soeɛ. Cashew aso ara atɔfoɔ koraa na ɛnya ɔho. Right. Enti no sɛ aban tumi bɔ mmɔden na ɔde factories ba hɔ a, ɛbɛboa yie. Ɛɛ factory no Okay. ɛbɛ sustain na aboa na aboa ɔman no. Enti Mene wo kasa Wadaroma. me nua Okay. me nua meka mekyerɛ wo ma menka wei nsan nka ho. Ɛsɛ mekasa yi ɛɛ kan adehu ɛɛ anisoadehu baako nso a mmeranteɛ ne akuafoɔ anya ne sɛ am wɔn ahu ahu sɛ amanwɔ a me ne wo kasa yi ɛɛ ehia paa. Na sɛsi a sɛ wokɔdu tan a. Akuafoɔ dodoɔ no ara sesei wɔadɔ cashew no ara awie na wɔsan wɔ asase wɔ hɔ a wɔahyɛ ahyɛ ase a wɔredua amango afuo. Me ne wo rekasa yi, mede yɛ mfantoho. Ɛɛ, meyɛ tikyani, me, mewɔ mango, mango farm, 12 acres a sisi a ɛwɔ kuro bi a yɛfrɛ hɔ Gyaro. Enti no, ɛɛ, sɛ aban tumi bɔ mmɔden na wɔde factories ba hɔ a, ɛɛ, sɛ Thaifoɔ deɛ yɛnni no hwammɔ. Da biara da wɔbɛnya materials no de akɔ factory hɔ ama atu mpɔn. Right. Ma ma memmisa wei, ɛɛ, oburoni bɛka sɛ how urgent ɛna ɛyɛ sɛ aban bɛhwɛ anaa private individual bi bɛhwɛ ama factory aba Thai hɔnom? Ne urgency no te sɛn? Ɛɛ, deɛ mɛtumi aka sesia paa ne sɛ, sesia a mekasa yi, sɛ wokɔduru Thai sesia a me me ne wo rekasa yi, Ɛyɛ local market foɔ na ɔmo tɔ ɛyɛ mango. Mango abu hɔ. Eti ama ama ɔmo a ɔmo wɔ mango no bebree ɛɛ nipa no bɛtɔ ebia motokin baako a ɔse meekɔ aba naawɔtwe na ɔnya mmae. Ama amango no bi ɛɛporɔ. Wahu? Amango no ɛɛporɔ. Eti no aburo nso so a amanfoɔ adɔ nyinaa yɛtwa obi tumi dɔ aburo bɛyɛ sɛ hundred acres. Eti no Ɛɛ, ɔretwa no ara na kyerɛ sɛ ebi rekɔ. Enti ɛho bɛhia paa sɛ ɛyɛ sɛ factories ba hɔ animuanimu yi ara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa akuafoɔ no na wɔaba mu ammu ama mmeranteɛ a wɔwɔ hɔ nyinaa wɔaba mu ammu sɛ ɛtwa sɛ yɛkɔ Libya, ɛtwa sɛ yɛkɔ Qatar anaasɛ kuro ahoroɔ so. Right. Eh, ma me mmisa ebio. Nneɛma a wabɔ amango, wabɔ nkateɛ, wabɔ cashew, ne nea ɛkeka ho. Sɛ aban tie w'asɛm yi na investor bi yɛ n'adwene sɛ ɔreba Tan seesei ara na waba wabɛ invest in a factory a, product a wabobɔ so yi nka mu deɛ ɛwɔ he na yɛbɛyi no first? Neɛ na deɛ kyerɛ sɛ wohwɛ saa ɛɛ deɛ meka nyinaa deɛ ne nyinaa kɔ anim paa na mmom ɛyɛ cashew cashew ɛne aburo no deɛ Ɛɛ, sɛ aban tumi anaasɛ investor bi ba sisi a, ɛɛ, ɔno ankasa ɔbɛhu sɛ waba baabi a, ɛɛ, ɔbɛnya sika ama ɔman no nso so ama sika, anya sika, na ɛfɛ sɛ timamufoɔ no nso so atumi anya sika. Ɛti cash ɛyɛ adeɛ a ɛdi kan paa, na ɛfiri hɔ a na aburo, ɛfiri sɛ obiara a ɔwɔ ɛɛ, aburo, aburoafuo biara ɔsan wahyɛ ase a ɔresan ɛredua cashew. Okay. Ɛna nkateɛ yi a meka yi, obiara obiara ni hɔ a ɔkɔ kan mansi mu a ɔno ɔde ne sika kɔtɔ nkateɛ. Obiara tɔ nkateɛ. Okay. Ɛneɛ ma me yɛnhwɛ ne sei, yɛnhwɛ aban industrialization eh, program ne policies. Eh, mfie mmienu atwam, aban a na ɔwɔ hɔ no, na ɔoperate biribi a yɛfrɛ no one district one factory. Ɛyɛ ɛno mu no, Aban yi a ɔbaa n'ano yi wabɛtwa ɛno mu ɛna ɔse wɔde 24 hour economy ɛne agro industrialization agenda ɛɛba. Wogyedi sɛ wo nsusuiɛ yi no anka ɛbɛ fite into the 24 hour economy anaa ɛbɛ fite into the 1D 1F program no mu? Nea ɛbɛ fixe ɛbɛ fixe ɛyɛ saa 24 hour economy no ɛkyerɛ sɛ me ne wo sɛ aban ɛde Ɛyɛ 24 hour market a sisi a mekasa yi wɔresi no dendenden wɔ Nsɔkɔ. Efisɛ wɔahwɛ ahu sɛ ɛhɔ no yɛ district capital. Enti no sɛ market no tumi ba hɔ a, sɛbio sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, nkurɔfoɔ a wɔba kan bɛtɔ ebia aburo, cashew sɛ merekɔ na masan aba no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anadwo o, anɔpa o, awia o, Wɔbɛtumi aba aberɛ biara ɛfiri sɛ sɛ 24 hour market no ɛba hɔ a, menim sɛ aberɛ biara no apolisifoɔ bɛkɔ ɛkwan no mu a wɔrekɔ ba sɛ ɛbɛyɛ a obi a ɔreba abɛtɔ adeɛ biara no ɔnsuro ho sɛ ebia akorɔmfoɔ bɛkɔ akɔha no ɔkwan so na wɔagye ne sika. Enti mesusu sɛ ɛyɛ 24 hour market no a aban de aba Nsɔkɔ seesei a merekasa yi a ɛyɛ Kan District Capital no, ɛyɛ papa. Na ɛno no, ɛbɛ, ɛ, how, in what way? Efisɛ, sɛ 24 hour economy market no yɛawie sɛsi a, akuafoɔ no twa aburo no a, yɛbɛtam aburo no in raw state na yɛde akɔ dwa no mu. Nkateɛ no, saa, cashew no, saa na ɛbɛyɛ. Ɛno na wo nso woadi kan aka sɛ ɛba saa deɛ a, akuafoɔ no nhyɛ da nnya mfasoɔ. Enti no, In what way na 24 hour economy market no ɛbɛma akuafoɔ no anya mfasoɔ compared to sɛ Ebia ɛ factory bi wɔ hɔ na yɛrekɔtɔn yɛ process no, yɛrekɔtɔn yɛ produce no ama wɔn aprocess na abɛyɛ ɛ anya value addition. Ɛno nti na meka sɛ aban ayɛ adeɛ deɛ sɛ ɔde 24 hour market reba ɛyɛ tan mansin mu hɔ. Na mmom deɛ ɛbɛhia paa a ɛbɛboa ɛyɛ tan mansin paa ɛyɛ factory. Ɛfiri sɛ sɛ 24 hour market no ɛba hɔ a, me ne wo kasa yi na market ɛwɔ ha dada. Wokɔ Badu a, market wɔ hɔ. Wokɔ kuro biara a ɛwɔ Tan mansin hɔ nyinaa, yɛwɔ market wɔ hɔ a, ɛɛ, wɔn a wɔtɔ atɔfoɔ nyinaa nim sɛ merekɔtɔ cashew a, merekɔtɔ aburo a, saa market ha na mɛkɔ. Enti no, na ɛno deɛ wɔ hɔ dada. Enti no, sɛ 24 hour market no ba a, ɛte sɛ market wɔ hɔ dada anaa? Enti no, deɛ me mesrɛ aban a mahu sɛ ɛbɛboa ne factory no. Ɛfiri sɛ, sɛ factory no ba hɔ a, ɛno deɛ, Yɛbɛnya nnoɔma ahoroɔ bebree sɛ meka sɛ aburo yi, sɛ wɔatwa n'aburo no awie no, n'ahahan no koraa nso so no, wɔbɛtumi asan de akɔ factory hɔ a, yɛbɛtumi ayɛ ɛno nso so na yɛapakegye ɛno nso so na yɛakɔtɔn wɔ ɔman foforɔ so. Na sɛ wokɔ Burkina sei a, sɛ ɛduru sɛ mmerɛ a ɛpɛ berɛ a, wɔn mmoa no a wɔwɔ hɔ nyinaa nnya aduane nni a, yɛbɛtumi a export saa nnoɔma nyinaa akɔ country foforɔ so. Na sɛ okuani no Me nua mpakyɛw wo tie me deɛ? Me me tie wo paa. Aha, na sɛ okuani no dua eh, ne nnɔbaeɛ no a, na ɛnkɔyɛ sɛ aburow no nko ara na ɔbɛnya mu, na mmom ɔbɛnya nnoɔma ahorow bebree. Eh, na mehwɛ documentary bi, sɛ wohwɛ cashew a, cashew yɛ ɛfrɛ sɛn, aduaba bi a sɛ wodua a, yɛnya products mmaako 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 17 firi mu. Na sɛ, na kyerɛ sɛ, sɛ okuani a ɔwɔ tan, odua wei nyinaa wie a, na fruit no nko ara na wanya. Onya ɛno a, ɔtɔn wie a, na kyerɛ sɛ seed no, na kyerɛ sɛ asa. Fruit no a wate afiri mu no nyinaa, ne nyinaa abɔ a abra ɛno koraa no, ɛsɛ bio, yɛbɛtumi de ayɛ drinks ahoroɔ ahoroɔ bebree. Ɛne nti menim sɛ, sɛ factory no ba ɛyɛ time mansin mu a, ɛbɛboa papapapapa. Okay, nti these factories a woka ho asɛm, wo advocate sɛ ebi mmra hɔ yi no, eh, wohwɛ sɛ aban na ɔno ara de ne sika bɛba abɛbuebue factories wɔ tan anaasɛ aban create the enabling environment mfa ma the private sector na wɔn mmɛyɛ factories no, ɛmu deɛ wɔ he na wobɛsusu sɛ animanimu yi a yɛfa so a ɛbɛboa ma w'adesrɛ no aba mu? Yoo, meda ase bebree. Sɛ wohwɛ eh, me krataa no a metwerɛeɛ no a, eh, sɛ yɛhwɛ ɔman mu a, nipa a ɔtumi kasa paa yɛ aban no. Ɛna aban no nso so na ɛwɔ tumi a eh, anaasɛ ɔwɔ eh, ahofama no a ɔbɛtumi anya investors, ɛfiri sɛ aban no, investors nyinaa truste aban no a ɔwɔ soɔ no. Enti no, ɔno no, me eh, deɛ ɛdi kan, mede ato n'anim sɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhwɛ krataa no na wahwɛ me nsusuiɛ no, na sɛ ɔno ankasa ɔntumi a, eh, wato ne nsa de afrɛ investors ahorow a wɔwɔ wiase man, eh, eh, wiase baabiara na wɔatumi aba, na sɛ ɛfɛ sɛ sɛ individuals koraa na wɔwɔ sika na wɔbɛtumi abɛyɛ a, na wɔabɛyɛ factories no na aboa ɛyɛ Thaifoɔ ne ɔman Ghana nyinaa. Enti ɛnyɛ aban nko, na mmom aban na mede dua ne so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛbɔ ho dawuro kɛseɛ eh, na ato obi biara. Ok, nti sɛ wonya one minute pɛ wo ne ɔmanpanin hyia sɛsi a na yɛse bisa no nneɛma mmiɛnsa a, nka deɛ ɛdi kan bɛyɛ deɛ wɛn? Nka ɛbɛyɛ factory. Nka ɛbɛ, nka mɛsrɛ ɔmanpanin sɛ mɛsrɛ no sɛ wayɛ adeɛ, ɛ, ɔbaa yei anaasɛ nnansa yi a wɔbaa yei, ɛ, pipes, ɛ, sukuu dan, 24 hour market ne nyinaa ɔde aba, ɛyɛ. Na mmom ɛɛ ɛɛ kan mansin mu y'akwan nyinaa baako sɛ ɛni hɔ a ɛyɛ. Sɛ wodu baabi sɛsi a me ne wo kasa yi na anaasɛ kan mansin mu baabi a wobɛtumi de akɔ regional capital ɛyɛ Badu, ɛfiri Badu kan so ɛkɔsi ɛyɛ Ɔdomase na wakɔ Sunyani. Saa akwan no ɛnyɛ kwakwakwakwa. Ɛfiri cars a ɛnam hɔ nyinaa ɛkɔba pɛ na ayɛ sɛ ɔkɔ fita mu. Enti abrɛ bebree no sɛ akuafoɔ pɛ sɛ wɔde wɔn nnɔbaeɛ koraa kɔ ebia regional capital na wɔkɔtɔn a, na ayɛ den ama wɔn. Enti mɛsrɛ aban sɛ deɛ ɛdi kan ɔmmra na y'akwan ɔmmɛyɛ mma yɛn. Meda Deɛ ase. ɛtɔ so deɛ ɛtɔ so mmienu nso so a mede reto sɛ sɛ sisi a me ne ɔmanpanyin redi ɛfɛn sɛn buabuaso a, deɛ meka kyerɛ ne sɛ sɛ yɛ yɛ sɛ yɛba kan mansɛm hɔ nso a, Yɛwɔ schools, ebi te sɛ si eh, senior secondary school, eh, yɛwɔ Sompa Sɛpa senior high, FM. yɛwɔ Badu secondary technical, ɛna Banda eh, eh, ɛfrɛ sɛ Mangye senior high a ɛwɔ saa mansin hɔ. Eh, mɛsrɛ sɛ aban mpɛ saa school no mu na ɔmfa technical ne agric no a eh, sisi a eh, sɛ wohwɛ eh, mansin hɔ a agric ɛwɔ wɔn ani soɔ no, ɔmma agric no yɛnsua no paa na yɛnyɛ practicals paa na ɔmfa mfidie mmra ɛhɔ saa schools yi na ɔmpagya mu na kuadwuma no wɔntumi nyɛ suahunu paa na wɔayɛ wɔayɛ no yie. Na ne korakorakora no na maka akyerɛ no sɛ mesrɛ no ara ɔmfa factories mfa mmra town. Right. Mister Andrews, anɔpa yi yɛbɛda ase bebree ne nkɔmmɔ a wo ne yɛ adi yi. Me nso meda mo ase bebree. Abusuafoɔ, ɛnne a wote yei yɛ Yɛwura Andrews Brow. Ɔyɛ kyerɛkyerɛni, ɔsan yɛ citizen wɔ ɛyɛ Tan. Na wayɛ nsusuiɛ sɛ akuafoɔ brɛ dodo nti aban hwɛ sɛ ɔbɛma wɔn factories a wɔbɛtumi aprosɛse wɔn ɛyɛ nnɔbaeɛ. Afei wasan asusu sɛ ntamu hɔ akwan nyɛ nti aban ma n'ani nkɔ hɔ. Ɔrebɔ mmɔden deɛ, ɔreyɛ nneɛma bebree nanso no sɛ wanyɛ deɛ a ɛbɛma ɛbɛka nnipa no a ɛwɔ fam paa no a, ɛbɛwie aseɛ no na ankɔ ankɔsɔ wɔn ani wɔ hɔ nti no, yɛnhyɛ no nso. Yɛbɛkɔ ahoma so na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ biem. Na yɛrekɔ ahoma so a, yɛkɔtie mmaranimfoɔ wɔn adwen ne wɔn nsusuiɛ. Ne nyinaa ɛfa ɛyɛ nnora Supreme Court asɛm a wɔde bɛtoo dwa no ho. Ɛnnɛ nso abia Lawyer Eshan wɔ ahoma no so. Eh, Counsel mpakyɛw good morning. Good morning, me nua. Na anɔpa yi nso w'apɔm te sɛn? Yesu adom nti me ho yɛ. Megye di sɛ mo nyinaa nso mo ho yɛ. Yɛn nso yɛn ho yɛ paa. Right. Ɛnora na Supreme Court de ba abɔnten sɛ in a 5-2 majority ruling sɛ delegate system of voting a yɛ political parties no adopt de yɛ adwuma no ɛyɛ unconstitutional. In simple terms, 5-2 majority ruling a yɛredi mu nkɔmmɔ yi ɛkyerɛ sɛn? Oh, 5-2 majority deɛ, oh, sɛndeɛ ayɛ te sɛ yɛayɛ yi. Ɛɛ yɛbɔ game a wonya ayi ɛɛ five na yɛ sɛ panel no yɛ seven. Aha Supreme Court panel no wɔn yɛ seven ɛna mmienu ɛɛ ɛ adwene ɛ ɛne dodoɔ no ɛnyɛ adwene nti enum no decision no ɛno na yɛde bɛyɛ adwuma. Right. Sɛdeɛ yɛn amammerɛ no kyerɛ no constitution no ɛ ɛ Supreme Court no take decision a it's a majority decision no. Right. Ɛna ɛdi adwuma. Yo. Na wo ankasa agya, wohwɛ firi mmara no mu a, wo nteaseɛ wɔ deɛ Supreme Court kaa no nnora no ho no yɛ deɛ wɔ he a? Yo, ɛsɛ mmara no deɛ, yɛ constitution no, wohu sɛ party biara wɔ ne constitution. Ɛna yɛama mmara no constitution ankasa so wɔ chapter a dealing with political parties ɛne representation of the people. Ɛno nti no, Supreme Court no wɔ tumi sɛ otumi interpreti constitution no afa a ɛfa political party adeyɔ ho. Ɛno nti no, ɛkɔba sɛ wo political party no constitution no, emu nsɛm no bi yɛkyerɛ ase a ɛne constitution no nkɔ bɛnkorom anaa ɛne no bɔ abira a, ɛnneɛ na constitution no, Supreme Court no wɔ tumi sɛ ɔ interprete constitution no na ɔ make declaration sɛ eh, saa adeyɛ no ɛyɛ unconstitutional na ɔ make orders sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ no ma yɛnyɛ no saa bio. Aha, nti megye di sɛ saa na akɔ akɔba no. Menya, me, menyaa eh, opportunity ɛnkenkan Supreme Court no decision no ɛnhwɛɛ sɛdeɛ ɛbaeɛ. Na mmom generally no, Okay. The constitution, the Supreme Court no ɛwɔ tumi sɛ ɔ interprete constitution no na ɔyɛ deɛ yɛfrɛ no judicial review of political parties no ɔmo various constitutions na ɔmo de yɛ adwuma no. Right. In fact, Supreme Court no koraa nnora wɔn indicate sɛ ruling no bɛba first week in August. Ɛna the reasons for reasons for their decision no wɔn ɛbɛba abɔnten in August but that's fine. Wadaroma yɛnhwɛ ne sei na yɛ ɛ mmisa yɛse Supreme Court kasa a ɛyɛ mmara nti now that the Supreme Court aka ne sei no ɛkyerɛ sɛ. Amendment bɛkɔ so wɔ Political Parties Act no mu, amendment bɛkɔ so wɔ political parties no ankasa wɔn individual constitutions mu anaa? Ɛnti no ɛyɛ up to political parties no sɛ wɔn bɛ sakyera wɔn constitution no mu na ɛne Supreme Court ruling no align ne Supreme Court ruling no. But whether wo amend anaa wa amend no, Supreme Court ruling no ɛkyekyere wo constitution no. Ɛnti no it's a tacit, obi bɛka sɛ implicit amendment of all the political party constitutions. But ne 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 papa mu no deɛ ɛbɛyɛ sɛ wɔn nyinaa bɛkɔ akɔ aka sɛ because of Supreme Court ruling nti no, yɛatu aka kyerɛ mu na mu ada hɔ pefee sɛ firi nnɛ kɔ no sei deɛ ɛbɛyɛ yɛn adea. Right. Mepakyɛw sɛ Supreme Court yɛ ruling bi a ɛte sɛdeɛ yɛredi ho nkɔmmɔ yi a, after ruling no, hwan na ɔhwɛ sɛ deɛ deɛ ruling no aka no ɛbɛyɛ adwuma, enforcement, hwan adwuma? Sɛ o sɛ Supreme Court no o o obia o Supreme Court provision no a yɛ a yɛde yɛ judicial review no Article 2 no ɛma Ghana ni bia ho kwan sɛ otumi de biribi a ɛyɛ ɛ concerning the interpretation of the constitution ɛkɔ court. Nti that makes every Ghanaian be a stakeholder. Ɛno nti no ne saa so no na kyerɛ sɛ ɛ Ghana ni biara bɛtumi a insist on the on compliance with Constitution no deɛ waka no, ɛbɛtumi aba koraa mpo sɛ wonyɛ political party no ba, nanso ɛsiane sɛ woyɛ Ghanani na wei no ɛ affect Ghana yɛn amanyɔsɛm no, wowɔ ho kwan sɛ wo wo post wo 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 follow for the enforcement of the constitution. Sɛ ɛkɔba sɛ bi a after this Supreme Court decision no na political party A ɛse ɔno deɛ still na ɔbɛyɛ delegate system no a, ɛno the next thing no any Ghanaian can go to the back to the Supreme Court for a declaration sɛ saa political party no n'adeyɛ no a ɔyɛ no ɔnni constitution no so nti Supreme Court no ɛnrestrain no. Ɛnti Ghanaian biara bɛtumi a enforce. Okay. Ɛnora Supreme Court kaa sɛ wama political parties no one year from ɛnora no to do the necessary arrangement ne adjustment a ɛbɛma wɔn atumi de ayɛ adwuma. Nti on the back of nea wokaa sisi a sɛ sɛ party bi amfa anyɛ adwuma a ɛno no Ghana ni bia bɛtumi a challenge no. Mimisa sɛ in that case no sɛ party bi de delegate system after one year no ɔde delegate system elect ne leaders a it means sɛ saa leader no yɛgye tom a ɛnyɛ yie anaa meboa? Saa na ɛteɛ, ɛɛ, it will, that, that election can be deemed to be invalid. Right. Sɛ it's been done contrary to the provisions of the constitution as interpreted by the Supreme Court ruling. Right. Wei, me wura, wei deɛ w'ankasa w'adaroma o. Ɛɛ, Wo wode w'ani sɛ Ghana y'amanyɔsɛm sɛdeɛ yɛyɛ yɛn nneɛma, sɛdeɛ yɛ delegate system no operate a, deɛn problem na ɛwɔ hɔ a this ruling ɛbɛ cure de afiri hɔ nom? Okay, so one obvious problem a mehu sɛ ruling wei bɛtumi aboa kɛseɛ paa ne sɛ, eh, wohu sɛ sikasɛm wɔ yɛn amanyɔsɛm no mu paa. Ɛyɛ a na yɛbɛkɔ Ɛyi delegate ɛbɛkɔ akɔ electe flag bearer ne MP wei sei candidate ne adeɛ no a, ayɛ a na sikasɛm ɛkɔ so bebree a the constitution no nso ɛnsosɔ saa ade no so. In fact, ɛbra saa adeɛ it makes it a crime. The Political Parties Act no makes it a crime sɛ obi ɛde sika ɛbɛ daadaa obi sɛ ɔnto aba mma no. Nanso ɛsiane sɛ Delegate no, ɛyɛ a na wɔnnɔɔso bebree no nti no, ɛyɛ a na amanyɔfoɔ no tumi tuatua sika de ma wɔn, influence wɔn one way or the other sɛ wɔnkɔto aba mma wɔn. Nti ɛba no saa na akɔ akɔyɛ asɛ yɛyɛ auction no, the highest bidder na yɛde ma no na mmom nyɛ necessarily deɛ ɔwɔ nimdeɛ ne suahunu a ɔbɛtumi de aboa amanyɔkuo no. So in whatever ma yɛntie o. Seesei na yɛbue mu sɛ obi a ɔyɛ party ba biara bɛnya akwanya ato aba no bi no, sɛ party mma no wɔn dɔɔso bebree no, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛbribe obiara. Pakyɛ sɛ woate nea meka no ase? Ɛbɛyɛ den, it makes it more difficult. Ɛwɔ mu sɛ still naa no saa nneɛma saa no bɛtumi akɔ so because even in our national election koraa no, eh, we see instances, ɛno na ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa na ɛtɔ aba no koraa no, we see situations of vote buying ne adeɛ. But it makes it more difficult because eh, it is difficult for you to bribe all of the party delegates, oh sorry, all of the party members who are in standing, or let's say all of Ghanaians assuming it's a national election. So that makes it more difficult. And I think that it could be a step in minimizing the practice of uh, vote buying and corruption in the electoral system. Okay. Nti some way somehow no, ɛbɛyi corruption afiri hɔ, ɛbɛ cure ɛyɛ moneycracy na ɛde meritocracy aba. Mentumi nka sɛ ɛbɛ cure, mɛtumi sɛ ɛbɛma no abrɛ ase. Sɛ woyie fi hɔ paa deɛ, sɛdeɛ ɛberɛ bi atwam yɛma mpanin Kufuor ɛkaeɛ no sɛ corruption deɛ, it has been there since the time of Adam. Bɛyɛ den paa sɛ wobɛtu aseɛ, na mmom nneɛma sei no ɛbɛtumi ama no abrɛ ase ama aboa yɛn nyinaa. Lawyer Eshun, anɔpɛ yɛda ase no nkɔmmɔ a wo ne yɛ die. Abusuafoɔ, ɛne a ɔte yɛ Lawyer Eshun, yɛkɔgye n'adwene Supreme Court ɛyɛ ruling a ɔde baa ɛnora no, yɛne no di nkɔmmɔ. What ana how ɛna political parties no nso wɔn hunu ruling a ɛbaa ɛnora no? Yɛbɛwura ɛno nso mu na yɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ emu nsɛm ne nea ɛkeka ɛyɛ nea asie no. Supreme Court sɛ delegate system of voting, sɛ yɛ vote flag bearer, yɛ vote parliamentary candidate on ɛyɛ delegate system no, ɛyɛ unconstitutional. In a 5-2 majority decision ɛna nnora Supreme Court ɛde baayɛ. Ne nyinaa yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ ho. Ade akyea bia yɛgu so a yɛsom yɛ man ɛde kɔ yɛn anim. Anɔpɛ yi ɛwɔ ha ɛnom sɛ wobotae ne sɛ wobɛkra nneɛma afiri amanɔne a, mepaakyɛw bebree, ɛnɛ deɛ yɛtwa ne tia ɛde ama wo. Gifty Import ɛsɛ adeɛ bi a wopɛ sɛ ɔkra no, bɛtua ɛfa. Wopɛ sɛ ɔkra pragye a, wotua pragyea no sika no half na yɛ akɔkra abrɛw. Yɛba na ade half no ama yɛ na yɛtua wo ka. Ma me ni nkɔmmɔ wei mmra. Meba a, mɛba abɛtoa so. Yɛwura David Boakye ɛyɛ Bono East Regional Secretary ɛde ma ɛne PP amanyɔ ekuo. Wasan afa nkrataa egyina mu sɛ ɔbɛsan apere saa dibea no abiem. Waba ahoma no so sɛse a. David Boakye, good morning. Good morning, Mina. Na anɔpɛ yi wapɔm te sɛn? Nyame adaro ma me ho yɛ paa, wo nso ɛ? Adom ne ahwɛ yie nti yɛ ho yɛ. Right. David, wei deɛ tiawa, ɛnora Supreme Court ɛde ruling bi ba abɔntene, case a Professor Kwabena Frimpong Boateng, Dr. Nyaho Nyaho Tamaklo ɛne onipa baako a ɔka wɔn ho ɛkɔ file yɛ against delegate system of voting no, Supreme Court de aba abɔnten in a 5-2 majority decision sɛ ɛyɛ unconstitutional, enti no no more delegate system one year from ɛyɛ ɛnora no ɛkɔ. Patwɔ, wo na ayɛ secretary ma Bono East NPP. Wadaroma, ma mentie wo party mo initial reaction ne thought ɛwɔ Supreme Court ruling ho. Meda ase, me nua. Ma memma w'atiefoɔ nyinaa kyea papa yi. Maame a ɔka ho a na wopɛ ne din no yɛ Mrs. Christiana Amoako-Nuamah. That's right. That's right. President Rawlings abrɛ so na ɔna yɛ Minister of Education. Meda ase. In the 90s. Yɛdi kan, ma yɛma atiefoɔ nyinaa biara koma nkɔ fam sɛ sɛnea ebinom ɛte no ne sɛnea ebinom yɛ narration no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Okay, kyerɛ yɛ mu. One, Supreme Court was specific. Ɔse saa ruling a ɔde aba no, ɛyɛ for parliamentary and presidential flag. Nti yɛ sɛ nka bi a constituency executive, regional executive, national executive, party fo nyinaa nto, ɛno deɛ yɛ out. Ɛno deɛ internationally yɛwɔ delegate system a yɛde yi kuokuo akandifo. Then deɛ nka wobɛsɔre a, yɛsɛ wo a wofrɛ wo ho nsɛnkyerɛwni bi a GJ foɔ to aba akɔto bi. Dabi. Nti first ɛyɛ for these two. Okay. These two no, mɛtumi aka ama NPP ni bi a ɔno tie me biara aka n'akoma ato ne yam sɛ, yɛn as a political party na yɛafiri ase a yɛretu ho anammɔn. Nti bi a nea mo mu nim a mɛtumi de ato dwa akyerɛ wo ne sɛ, at the National Council, which is the highest decision making body of the party after conference, conference deɛ yɛhyia mfie nan mfie nan, but National Council na ɛndeɛ bosome mmiɛnsa biara yɛnhyɛ sɛ yɛsɛ yɛhyia. Sɛ bosome mmiɛnsa no mu koraa emergency wɔ yɛbɛtumi ahyia bɛyɛ mprɛnsa. But mmara no kyerɛ sɛ anyɛ hwee koraa ɛsɛ yɛhyia baako bosome mmiɛnsa biara. Yɛn yɛadi kan ahyia, yɛtu Lawyer Frank Davies committee ama from Professor Michael Quaye committee firi sɛ yɛ lose elections no, recommendations a Professor Michael Quaye committee de baeɛ, neɛ all committees a party tetee a ɛkɔyɛɛ research no de baeɛ ne sɛ, one, delegate system no mmoa yɛn. Nti yɛmfa sɛ ntu anammɔn. Fast forward, former General Secretary a ɔbɛyɛɛ somafoɔ a n'ano ada yi, ɔfiri hɔ, Yewura Daniel Kwaku Botwe, nea amanfoɔ kaa no ade Abotwe. Ɔmo no deɛ startee advocacy for one man one vote akyɛ paa. Yɛn party no y'anammɔntuo a na yɛretu nyinaa yɛ towards that. But nea ɛkeka ho a na amanfoɔ bisa ho questions ne sɛ, na sikasɛm ɛ? Sɛ Jim Ansah yɛto aba a, NPP nyaa over 40,000. This day yɛ it's assumed sɛ anyɛ hwee no yɛde mfa no sɛ 10,000 yɛ floating voters, but 30,000 deɛ ɛbɛyɛ party ba. Sɛ nnɛ yɛbɛto aba yi yɛ parliamentary candidate ɛne presidential candidate na nipa 30,000 a, aha no na mekyerɛ sɛ ma obiara mmɔ hu. One, yɛwɔ mfasoɔ bebree wɔ so. Ɛna yɛwɔ ɛhaw bi so a yɛbɛfa mu. But depending on kwan a kuo no bɛfa so ahyehyɛ wo ho no, mfasoɔ no bɛdɔɔso asene haw no ɛwɔ mu no. Ɛne sɛn? One, nyɛ sɛ wosɔre ara sɛ meyɛ NPP ni nti ɛsɛ NPP yɛse biara nto aba nti merekɔto bi. Ɛnsi baabiara da. Deɛ ɛbɛsi ne sɛ, kuo biara bɛyɛ nhyehyɛɛ deɛ ɛhunu ne kuo mma. Ne wo kuo mma no na yɛyɛ party no ma yɛka no a member of good standing. Hwane ne a member of good standing? A member of good standing ne obi a ɔkura party krataa, yɛka yi party card anaasɛ ID card sɛ meyɛ NPP ni. Deɛ ɛdi kan no no. Two, sɛ wokura ID card sɛ woyɛ NPP ni kɛkɛ a, ɛmma wonyɛ NPP ni. Nsɛntwerɛfoɔ bebree sɔre nnɛ bɛte radio so nnɛ yɛ basompa a yɛbɛhunu bɛ bebree bɛnenam hɔ bi reyɛ adwuma. But DJ foɔ so aba anyɛ biara ne to bi. Ɛyɛ nokorɛ. Saa ne teɛ. Nti one, wokura party card woyɛ NPP ni a, w'asɛdeɛ baako ne sɛ ɛsɛ sɛ wotua toɔ, party toɔ, dues. Nti dues no, meyɛ party ba, mewɔ me card, metua me dues. Mmienu wei ɛma woyɛ member of good standing. Nea ɛto so mmiɛnsa a, ɛno no deɛ, sɛ woyɛ mmienu na edi kan no a, nea ɛtɔ so mmiɛnsa no yɛ sɛ ɛsɛ sɛ woyɛ nanso so wonyɛ nwieɛ koraa bi a ɛnhyɛ da nha adwene ne sɛ, ɔno a watwerɛ wo din sɛ woyɛ party ba no, ɛsɛ sɛ bɛyɛ nhyiamu a wokɔ. Deɛ ɛbɛma kuro no koraa anya ahoɔdene. Nti yɛn meka kyerɛ wo sɛ yɛfiri aseɛ akyɛre ne sɛ, naano yi a from afe wei mu yɛsi mu yi, adeɛ bi a nti pii bi a na mo a yɛtu biara yɛ towards yɛ Supreme Court kaa ne nnora no. Ɛne sɛn? From first to 31st March, yɛ printe over 46,000 registers for every polling station in Ghana. Ɛna yɛde ma partyfoɔ no, yɛbie mu to hɔ bosome sɛ obiara nkɔtwerɛ ne din sɛ woyɛ NPP ni nko ara deɛ a. Nti we were building the party's basic register. Yɛwieɛ no no, yɛabie computer a yɛbɔ gu nti sɛ ɛyɛ bi a SDA Primary A Techiman a, nnɛ yi mekɔ computer so na meso na meba Techiman nsa a, na mebɔ SDA Primary A a, obiara a wakɔtwerɛ ne din sɛ NPP ni a wɔto aba wɔ SDA Primary A no, ɛsɛ sɛ ne din wɔ hɔ. Hɔ no deɛ ɛyɛ database of names nko ara. Na yɛwieɛ no no, yɛrebɛyɛ ID cards. Right. Sɛ worekɔgye wo ID card a, automatically wo ID card a wo mfonini wɔ so bɛkɔ akɔhyɛ wo din no anim. Na akɔyɛ te sɛ Electoral Commissafoɔ register. Right. Per the polling station. Afei wo din wɔ mu, wokura card. But sɛ yɛrebɛto aba no a, wobɛkɔ akɔ register as a voter. But deɛ ɛbɛma wa register as a voter no ne sɛ wotua dues. The dues no na ɛbɛ qualify wo. Nti mekura card kɛkɛ, me din wɔ book mu kɛkɛ, anaa me din wɔ computer so kɛkɛ ɛmma wo nqualify. Right. But wotua wo dues. Nti dues no ɛndeɛ wokɔyɛ constitution, NPP ni ba biara nim sɛ to be a member of good standing no, gye sɛ woyɛ obi a wotua toɔ. Ɛna sɛ obiara bɛtua ne dues deɛ a, ɛnde the question a yɛbisa sɛ na hwan na ɛbɛ finance no, automatically ɛyi ano. Right. Because woba yɛn party no mu a, yɛ dues no ɛyɛ nan. Yɛwɔ ten cedis, eight cedis, five cedis, ɛna two cedis. Ɛyɛ classify wo member. Ten cedis yɛ platinum. Eight cedis ɛyɛ gold. Ɛna five cedis ɛyɛ silver. Ɛna two cedis ɛyɛ bronze. Nti me wo papa atumi ayɛ platinum members. Na ɛsɛ ɔno otua dues ten cedis. Yɛwɔ gold members otua eight cedis. Yɛpɛ sɛ ɛso obiara so. Ɛno nkyerɛ sɛ yɛto aba a na abetua ten nko ara na bɛto aba a abetua two. Na yɛayɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara ahoɔden bɛtu. Nti sɛ wo na wotua two cedis na woatua afe no a yɛde bɛto hɔ sɛ bi a yɛbɛto sɛ yɛmfa ayi Supreme Court yɛmfa afe nhyehyɛeɛ ho. Nti yɛn NPP deɛ flag bearership yɛatwam hɔ. Because yɛato awie yɛntumi nto foforɔ. Okay. Nti ɛbɛyɛ the next bɛyɛ 7 years edi anim yi because yɛwɔ 2.5 years elections. After that election from 2029, Dr. Bawumia ayɛ mampanyin no mfie 4 na n'anim ansa na yɛato foforɔ. But parliamentary na nka ebetumi affect yɛn. Na ɛno nso so ne ho ne sɛ yɛbɛwie yɛ parliamentary nyinaa ansa na afe a edi anim yɛ awie. Nyame boa na September yɛfiri Kumase ba na yɛawie all the structural elections from polling station to national. Yɛwie yɛ a, yɛ first agenda ɛyɛ Ofan constituency primaries, which is likely to be between December and March next year. December this year and March next year. Yɛbɛyɛ Ofan constituency afiri hɔ. Akyɛre a by June, July next year, na yɛyɛ sitting members of parliament. Di one year no bɛso no, deɛ yɛwie yɛ internal elections nyinaa ba mmom na afei na afei nsiesie ho a yɛde bɛdi saa nhyɛ wei so no ɛreba. Ɛna make sure sɛ yɛde yɛ start fi ase akyɛre. Nti ɛnyɛ yɛde ne bio. Nti woyɛ NPP ni na wopɛ sɛ ɔto aba no bi a, from September yɛwie a, obiara register bɛsen akɔ ne hɔ wɔ ne polling station. Na sɛ every mo a na mo bɛ decide yɛ deɛ yɛ deɛ yɛbɛyɛ meeting every 2 weeks. Nti Kwasi ada ɛsɛ so mmienu bi yɛbɛhyia. Bi bɛka yɛ adeɛ fiada fiada ne yɛnya nipa. Nti fiada a edi kan wɔ abosome biara mu yɛbɛhyia. Depending on the local level sɛdeɛ mobɛyɛ no no. Every time bi a mobɛkɔ meeting no, mobɛ mark register no. New member baa mobɛtwerɛ ne din. Okay. Nti yɛde bɛyɛ registration ara sesei no deɛ aba sitting abɛtena ase sɛ NPP register wokɔ meeting nko a yɛ mark wo wopɛ sɛ wokɔ joine a wonsɔre ara sɛ o maba panyini bi fie mepɛ sɛ daabi kɔ borɔno a wote so no meeting hɔ bi kɔda wo ho adi womma me me hɔ sɛ regional secretary me fie me nko ara menim wo wo borɔno nso menim party a wo joine menim suban a woda no adi wɔ hɔ but kɔ wo borɔno no so meeting a wo fieni bi kɔ bi, w'asɔreni bi kɔ bi, obi a ne ne kɔ dwam bi kɔ bi, a wonim wo sɛ ampa woyɛ party ba. Sɛ wonyɛ party ba ne afei ne wo bɛ joine a, woajoine awie no, afei yɛ monitor w'anamɔntuo sɛ ampa sɛ woaba anaa woreyɛ wo ho medahadaha. Nti ɛnyɛ dene mma yɛn sɛ yɛbɛ implemente. Okay. Saa ne nyinaa ne sɛ party mma no so nte aseɛ sɛ sesei no sɛnea ɛyɛ responsibility sɛ Asodie wɔyɛ abɛda wɔn adwuma. so. Yes, asodie a abɛda wo so baako ne sɛ one, ɛsɛ sɛ wotu anamɔn fa party no ho. Right. Ɛne sɛ ɛsɛ sɛ wokɔ meetings, ɛsɛ sɛ wohwɛ sɛ wodin wɔ nwoma mu, ɛsɛ sɛ wohwɛ sɛ bosome biara wotua wo toɔ. Okay. Nti Okay. sɛ wotua wo toɔ no a, sɛ memfa baako bi mfa one minute bi ma wo example, wokɔ Nigeria, Nigeriafoɔ nto aba te sɛ deɛ yɛ Ghana yɛ deɛ yɛ register da hɔ. Wofa wo card a wokɔ na din wɔ mu a woreto aba. Dabi. Nigeria register no wɔ hɔ but yɛrebɛto aba a gye sɛ wo san de wo card no kɔ ma yɛ yɛma wo small note ɛkyerɛ sɛ wote ase wowɔ hɔ. Oh, okay. Abɛgye note no. Nti sɛ wonkura saa note no bi a the day of election no wonto bi. Because sɛ sɛ Nigeriafoɔ ɛto aba a Sɛ metwam da bi meba studio ne ɛbɛyɛ a mewɔ Nigeria constitution wɔ ha mede bɛba na wɔakyerɛ deɛ wɔn to wɔn ma wɔn no deɛ no bi a yɛse Nigeriafoɔ a yɛatwerɛ yɛn din wɔ book mu yɛ 100 million Nigeria voters nko ara o Nigeria nipa ɛto aba nko ara I think sɛ they are around 115 to 120 million ɛna ɛwɔ wɔn book mu but wɔn bɛto aba bɛyɛ so 80 million ɛna qualify sɛ wɔn bɛto this year because wɔn na ɛkɔgyee saa receipt no kyerɛ sɛ mete ase. Na ɔsɛ Ghana deɛ sɛ register ɛwɔ hɔ yi yɛbɛtwerɛ bi aka ho. Yɛbɛto aba a obi kora wɔ hɔ a ɛbɛyɛ mfie nan ɔtu kwan nso ɛnam sɛ ɔnim sɛ ne din wɔ ne register mu dada ɔbaeɛ a the day of election wɔfa ne card a ɔkɔto aba. Nti saa bi na yɛbɛyɛ nti sɛ NCC o NPP o nyɛ sɛ wosɔre a wosɛ o yɛse na deɛ nyinaa yɛnto bi nti meyɛ party ba mekɔ akɔto bi yɛkɔ meeting a wonkɔ bi. Yɛtwerɛ din woantwerɛ, yɛtua dues a wontua, dabi. This is Nti ɛno Sompa deɛ Sompa yɛntumi Sompa nyɛ. Nti me deɛ me Right. sɛ ɛyɛ Sompa ade pa FM. sɛ Okay. yɛtumi de yɛ adwuma a ɛbɛboa yɛn. Deɛ ɛbɛboa yɛn ne sɛ imagine sɛ yɛato aba Techiman ha na this year Techiman South delegate yɛ 2160 na nipa ɛto aba ma NPP boro 45,000. Na yɛrekɔto aba no yɛ so yɛ a yɛrekɔ yi yɛn mmarahyɛbadwani yɛrekɔ kɔnfɛmo Honourable Martin Adjei Mensah Korsah sɛ yɛ parliamentary candidate na nipa 30,000 bi anya kwan abɛto bi yɛwieɛ bi a obi ne ne bɛgyinaeɛ ɔno anya 27,000 3,000 bi to tiaeɛ 27,000 no ɛyɛ nhyɛ ma obiara sɛ ɔhwɛ sɛ deɛ ɔkɔyii no no ɔbɛyɛ adwuma ama no adedi ampi. Yɛbɛma campaign no koraa nso so ayɛ mmerɛ because obiara a woto biribiara no wobɛyɛ bi. Na esi ɛno sɛ yɛto aba wie a akɔyɛ polling station foɔ electoral area foɔ ne constituency foɔ yɛkɔto aba no yɛne abɛyɛ yɛapɛdeɛ sɛ yɛne yɛ sɛ mo ne nkɔto aba ho nkɔyɛ ho campaign. Afei wobɛhwɛ koraa no baabi a sɛbe ɛɛ wobɛhunu adefoɔ na ɛkɔ no baabi de fridge na mu baabi de TV na mu baabi de oven na mu baabi de phones na mu wobɛwie no na obi a wone ne te fie wo nko ara wakɔ ne TV baako phone baako oven baako bi kura moto ka ho de abɛgu fie adeɛ kyea no wanka akyerɛ fie hɔfoɔ sɛ yɛnkɔto aba wate anaa aboa. Dabi, ɛne obi amfie o. Wo TV hyɛ dan mu, wo phone ne wo nneɛma si hɔ, me na medi w'akyi nkɔto aba. Nti apathy a esi party mu no, dodoɔ no mfiri bi aban no amammuo, but ɛfiri internal election. Me ne wo atiti yɛn nyinaa yɛmfa no sɛ tete Techiman fie anaa tete Kumasi fie. Proper house, fie bɛyɛ dan bɛyɛ dunan no wɔ mu. Biara ne ne yere ne ne mma, ne yere mma, ne yere mma, wo nko ara deɛ wokɔɛ no, woba, flat screen bɔ wo nkyɛn mu. Microwave so obi di w'akyi. Obi tia TV ɛ ɛ ɛyi moto di w'akyi. Wo wo fridge ka ho. Envelope a ɛhyɛ w'ataa so kufuu te sɛ wofiri galamsey na ɛba. Wode abɛwura dan mu. Wopue a na wabɛka akyerɛ abusuafoɔ aba he, asumasi ne yɛ toma no nti adekyee nyinaa yɛkɔto ama no. Kwape anaa aboa. Da no duru hɔ a na wobɛhu sɛ wɔde apaafo ɔkɔ afuom. Right. Right. Ah, mete ase paa. Nti ɛno deɛ me megye di sɛ ɛbɛka saa Ɛbɛboa. nneɛma no nyinaa so Right. ama neɛ ɔsɛ fata a bi koraa ɔnni bi. Deɛ wɔhia ne fuel kakra. Nti nnɛ yi yɛkɔ campaign, mekɔhyia ahemborɔno sofoɔ nyinaa yɛabɔ dawuro NPP ni biara bra aspirants no bi bɛhyia mo, ɔntua kaprɛ. Ne fuel nko ara ne hia no. Okay. Agya owie a Eh, kasamafo yi a bɛdeɛ da biara anɔpa awia anwummere bɛkasa radio so bɛbɛ credit deɛ ɔyɛ den abɛtɔ. Nti ɛno nya firi hɔ a sɛ metuatua sika me wobɛyɛ dɛn na nipa 30,000 woakyɛ TV 30,000 woakyɛ moto 30,000 woakyɛ phone 30,000 nti megye di sɛ ɛbɛboa ma sikasɛm a ɛwura yɛ amanyɔsɛm mu bebree no ɛso ate ama yɛanya nipa a ebetumi asom kan abɛyɛ akannifo, na ɛde ɔman no bɛkɔ n'anim. Eh, David, anɔpa yi asɛm no ɛretia. Yɛda ase ne wo nkyerɛmu. Nyame nhyira wo. Me nso meda ase paa, me nua. Right. Abusuafoɔ, eh, Bono East Regional Secretary, eh, David Boakye, ɔsan gyina mu bio. Ɔse, eh, ɛbɛboa parties no ankasa, na wayɛ analogy bi, eh, m'ani gye ho paa. Me ne wo na ɛte fie, Woyɛ delegate, woakɔgye TV, woakɔgye microwave, woagye moto, woagye envelope, wode abɛsi wo dan mu, woagye wo mo ne anwa, kosua ne amako hyehyɛ mu nyinaa woagye bi. Wobaeɛ, wo ne wo yere ne wo mma, mo na moadie. Abatoɔ duruiɛ ara bɛka wabɛfrɛ me sɛ yɛn nyinaa yɛnkɔto aba. Ɔsɛ ɛnde apathy bɛba mu. Nti apathy no ba mu a, ɛno no ɛbɛ affect. Nti ɔno koraa nim sɛ Supreme Court ruling a wɔde baa nnora yi no, ɛbɛboa political parties no ankasa ama wɔn ne wɔn members nyinaa no wɔn atumi agyina sɛdeɛ ɛwɔ sɛ wɔn gyina na wɔn yɛ wɔn adeɛ. Well, that is the side of NPP. Yɛbɛkɔ NDC so camp na yɛakɔ akɔhwɛ wɔn nso na yɛ yɛde deɛ aka akyire no yɛde ɛno nso aba. NDC foɔ nso no yɛbɛkɔ akɔbisa wɔn nso adwenkyerɛ wɔ ruling yi no wɔn hu na yɛde atoto wɔn calendar aka wɔn anim for the rest of the year ɛno a ɛwɔ yɛ no because supreme court na ama wɔn one year sɛ wɔn nfa adjust wɔn nneɛma ɔhwɛ wɔn the remaining activities ɛwɔ wɔn anim a ɛbɛ fall within because NPP foɔ de wɔn escape because wɔn already wɔn anya wɔn flag bearer awie Ɛɛ deɛ aka yɛ parliamentary candidates a wɔbɛyɛ no nso wɔbɛyɛ before one year na Supreme Court de ama wɔn no nti ɛno nso no yɛbɛhwɛ emu nsɛm. Ok ma menkɔ ahoma no so yɛfiri NPP deɛ a yɛmmɔ hwii na yɛnkɔ NDC na yɛnkɔhwɛ ɛhɔnom nso. Yɛwura Abubakar Sulemana yɛfrɛ no Babs ɔyɛ Deputy Regional Communication Officer Bono East ɛɛ yɛne no ntwe nkɔmmɔ. Ɔno ara nso na ɛyɛ Regional Drip Coordinator de ma Bono East ɛwɔ ha. Uh, Babs, good morning. Good morning, me nua. Na anɔpɛ yi w'apom te sɛn? Nyame ne mo mpaebɔ biribiara kɔ so kama. Yɛda ase. Yɛda ase paa. Eh, anɔpɛ yi deɛ tiawa, ɛnora Supreme Court ruling a ɛbaeɛ sɛ delegate system yɛ unconstitutional. Enti wama parties no, political parties no one year to adjust mo nneɛma ɛne nea ɛkeka ho. Ɛɛ mepɛ sɛ me ne wo twe nkɔmmɔ kakra na megye from where you sit and your party's position ɛɛ ɛwɔ Supreme Court ruling no ho yɛ deɛ wɔn. Yo, me nua meda ase. Eh, ma memfa saa akwannya so na eh, mendi kan nkyia obi bi a wotie mo kasa fidie ni anɔpa yi na makyerɛ me party mpanyinfoɔ, me regional chairman ne me pamfo ɛna nananom akyɛ no akwanya. Kyia obi bi a wotie. Ɛyɛ nokorɛ, ɛnora saa nsɛm no baeɛ as a political party no, even before sɛ Supreme Court ɛbɛtake saa decision no, na yɛyɛ nim sɛ ɛbɛtumi aba sɛ wɔbɛbɔ nsɛm no agu. anaasɛ wɔbɛgye atum sɛ saa delegate system no ɛyɛ unconstitutional. Ɛno nti na yɛ precondition yɛ mind sɛ in case sɛ wɔgye tum a, what is the way forward as a political party? Fortunately for us as a political party no, yɛn yɛ adopt saa system no pɛn. Ɔbɛkae a, 2015 yɛ adopt saa system no ɛ implement yɛ. But going forward into 2016 elections no, after losing the election, the 2016 election, party no ɛyɛ reorganization ɛkɔ round to find out why we lost that election. Even though sɛ there are a lot of evidence I sɛ na mampanyin His Excellency John Dramani Mahama saa berɛ no wabɔ ne ho mmɔden in terms of development a na Ghana ehia. Ɛno nti ɛkɔbaa ne sɛ consensus no ɛbaa sɛ ɛyɛ saa system no a yɛ adopt yɛ no, ɛno ka ho ne ma yɛlose election no, fi sɛ sɛ wobie mu sɛ obiara a wɔtwerɛ ne din wɔ register no ho nkɔto aba no a, na wonni system a ɛbɛkyɛke ama yɛhu sɛ nipa yi a wɔbɛtwerɛ ne din yɛ ampa sɛ wɔyɛ NDC ni anaasɛ wɔyɛ NPP ni na wɔbɛtwerɛ ne din, na wonni saa system no a, at the end of the day wobɛ end up infiltrating your register with obi a wɔnyɛ NDC ni mapa na ɔno mmom abɛtake decision ama wo as to who to lead you to select your parliamentary candidate. So wohwɛ 2016 abatoɔ no a, yɛlose most of the seats in Ghana. Even the traditional seat since the inception of the Fourth Republic. Typical example, Atebubu Amantin, yɛlose saa seat no for the first time. Ne nyinaa ne sɛ yɛfi sɛ nipa bi a wɔn bɛtwerɛ wɔn din wɔ register no mu a wɔto aba no dodoɔ no ɛnyɛ NDC foɔ. So sɛ wɔnyɛ NDC ni a, na wɔbɛ select candidate a wɔnim sɛ wɔyɛ weak ama wo, sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno ne political party no ebɛtumi awin saa elections no. Eti ehu sɛ saa system no ɛmboa yɛ until such a time sɛ ebenya system a ebɛtumi akyɛke ahu sɛ ampa wei ɛyɛ yɛ member ansa na yɛatwerɛ ne din wɔ register no mu. Yɛ drop saa yɛfrɛ no sɛn, system no ɛto hɔ, san kɔfa delegate system no bio. Ɛno nti wei a aba yi, mɛka sɛ ɛnyɛ ade foforɔ, ɛnyɛ ade foforɔ ɛma yɛ NDC foɔ. Yɛn yɛ implement pɛ. Nti going forward no, Supreme Court ruling no nyinaa yɛ aba ɛma yɛhu direction ɔmo pɛ sɛ political parties no yɛ. Menim sɛ ɛyɛ dɛn a ruling no, yɛnya ruling no, full ruling no a, ebi a direction a ɔmo ama no yɛbɛ follow na yɛtumi amend yɛ constitution, because wei na aba no, ɛwɔ sɛ yɛ amend, political parties ne nyinaa amend ɔmo constitution to allow for any member in good standing to be able to vote in any internal elections. Nti ne nyinaa no yɛbɛyɛ a, gye sɛ yɛnya full full judgment no. Na full judgment no kan wie a, na yɛhu direction a Supreme Court de ama parties no, na afei yɛafollow. Menim sɛ NDC as a political party no, yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛboa yɛ ama yɛanya only members in good standing in the register, because wohwɛ yɛ constitution a, every member is supposed to pay monthly dues of 2 cedis for the to the party. Ah, though sɛ yɛ enforce ade no completely, but obi bia a wɔyɛ branch, ɔwɔ branch na ɔpɛ sɛ ɔtake part in any branch elections no, yɛ sɛ wotua saa sika no ansa na watumi atake part. Nti at least wonim sɛ every 4 years no yɛtumi enforce saa yɛfrɛ no sɛn, dues payment no kakra, but ɛnyɛ members no nyinaa na tua. But then kakra koraa bɛtua. Imagine sɛ yɛwɔ nipa mefa no sɛ 1.8 million members koraa na ɔmo tua saa 2 2 2 cedis a month na Imagine what Sika the dodoɔ a anka the mobɛnya. party will get. Right. Nti whatever ayi a ɛbɛba no, menim sɛ with this kind of money no, ɛbɛtumi aboa ama yɛaputu system in place a ɛbɛboa ama yɛatumi a implement saa ade no. Sɛ memfa no sɛ yɛwɔ 1.8 million members koraa, registered members a, it means that every month biara the party is making 3.6 million Ghana cedis every Very month. well. Very well. So imagine sɛ yɛtumi puti system in place na yɛ check na obi a ɔbɛ register biara no otua ne month monthly dues of 2 cedis in order to qualify to be in good standing na watumi aboa ato papa no bi a, means that every month this is the kind of money we'll be getting. So multiply it by 12 ayɛ one year no na hwɛ sika a nka NDC bɛtumi agenerate. If other political parties have the same system a, sika a yɛbɛtumi agenerate. Nti those kind of sika no fund no yɛbɛtumi aput in internal mechanism a ɛbɛboa yɛ ama yɛatumi a organize elections no, making sure sɛ only members who are registered and are in good standing are able to vote, vote. In the internal election. Meda ase, Mr Babs. Waka ɛno awie no, yɛnhwɛ sɛ wohwɛ NPP foɔ deɛ a, already no ɔmo anya ɔmo flag bearer, then ɔmo parliamentary candidate nso ɔmo bɛyi before the year end anaa biribi saa. Na yɛhwɛ mo timetable no a, Supreme Court ma one year sɛ momfa adjust mo ho. Wohwɛ mo timetable aka mo anim for the rest of activity towards 2028 a, saa one year ayi no mobɛtɔ mu anaasɛ mo nso mobɛtumi awie ansa na saa one year a mode siesie mo ho no aduru hɔ? Ne nokora a ɛwɔ mu ne sɛ all internal elections in the party no is scheduled to take place this year. From right from the branch branch deɛ yɛawie ne sa because just this week ɛna yɛ yɛayɛ mop up na awie branch no deɛ yɛawie. Nti ade a aka ɛyɛ constituency elections, regional elections ɛna national executive committee elections. Ne nyinaa nso this year yɛ a yɛbɛyɛ ne nyinaa firi hɔ. Nti the only election a ɛbɛka na ebia yɛanhwɛ yi a saa judgement wei no ɛbɛ affect ama ya yɛdi neɛ Supreme Court ɛka n'akyi ɛyɛ parliamentary election and flag bearer election. Ɛno na me me susu sɛ within one year no, because yɛ constitution no, wonim sɛ ɛm sɛ 2 years before any general election ɛna yɛto aba ɛyi yɛ flag bearer. Nti ɛna mostly nso parliamentary election no, ebi wɔ hɔ a even the last year parliament ɛbɛ ɛbɛ parliament parliamentary general election no bɛkɔ so no, ɛna yɛta yi yɛfra yɛ parliamentary candidate all over the country. Ebi kura wɔ hɔ a ebi a yɛyi no this year, subsequent anaasɛ pre subsequent year na yɛbɛto aba no na yɛyi yɛato aba no ayi member of parliament ana candidate no. Nti ɛno na me suspect sɛ anhwɛ yi a saa rule bebree no ɛbɛ affect saa elections na yi sɛ yɛ follow yɛ Supreme Court yɛ no. But ɛba internal elections like the constituency, regional and executive elections no yɛ ɛno deɛ ɛbɛtumi ayɛ awie ansa na ansa na aba. Very well. Okay, Mira Babs, yɛbɛda wase. Ɛyɛde nkɔmmɔ no bɛsi ha na gya yɛbɛpɛ da koro so na yɛ invite wo studio na yɛabɔ drip ho nkɔmmɔ. Yɛho sɛ sesei drip yɛho sɛ ntamu ntamu wɔn dwidwi akwan no bebree. Da koro yɛbɛbɔ nkɔmmɔ. Yo, Nyame nhyira wo. Right, abusuafoɔ, ɛne a wote yei ɛyɛ yɛwura Abukari Abubakari Sulemana, yɛfrɛ no Babs. Ɔyɛ deputy regional communications officer, Bono East Region. Ɔno nso na yɛ regional drip coordinator, Bono East. Yɛne no abɔ nkɔmmɔ. Baabi a yɛabɛduru no, wohwɛ ɛyɛ wo berɛ no a akasima bɛyɛ 3 na abɔ anɔpa yi 9 ɛwɔ ha. Ɛnom Gifty Import sɛ nei ohia pragea brand new, motokin brand new. Wohia motorbikes, brand new, nneɛma a yɛkra firi amanɔne, sɛ ɛyɛ ntaadeɛ, mpaboa, mobile phone, school bus ahodoɔ, wopɛ private car koraa sɛ yɛnkra na yɛmfa mmrɛ wo a, wɔbɛtumi ayɛ ne nyinaa. Sɛ ɛyɛ fridges ne nea ɛkeka ho, wo deɛ ara ne sɛ wobɛ wobɛkɔ Gifty hɔ. Wokɔ Gifty hɔ a, na woatua sika no half. Wotua sika no half ma no a, then na wɔakra nneɛma no. Nneɛma no ba a, na wode half no aba na woaba abɛgye nneɛma no. Wei ama ɛyɛ ɛnnɛ deɛ importation anaa import ayɛ ayɛ hare. Woyɛ importer, wokra nneɛma firi aburokyire ba na wopɛ sɛ ɛyɛ hahahare de ma wo deɛ a, wobɛkɔ Gifty hɔ nom. Frɛ Gifty Import wɔ 0596 417 934 anaasɛ 0541 370 186 na woafrɛ wo ne Gifty ntwe nkɔmmɔ. Ahoɔfɛ ntoasoɔ adwasuo wɔ Tekyima ha seesei a merekasa yi deɛ, ɛyɛ Rock of Ages Barbering Shop. Aha na sɛ wowura a, abusuafoɔ, yɛsiesie ho ma w'ahoɔfɛ ntoasoɔ ɛda ne ho adi. Na anigyesɛm ne sɛ aha no, yɛ ɛyɛ unisex. Mmaa ti, mmarima ti, mmɔfra ne mpanin, yɛtumi yi obiara kama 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 wɔ hɔ ma no kɔ nkan. Na sɛ woyɛ ahemfo ne ahemmafoɔ koraa a, yɛtumi twa dansinkran ne deɛ ɛkekakeka ho nyinaa de ma wo. Yɛhyɛ mmɔwerɛ, yɛtwitwi animu, deɛ yɛka no make-ups no, yɛnwene etire no kama kama paa, deɛ oburoni bɛka sɛ braiding no, yɛyɛ ne nyinaa bi. Yɛwɔ Techiman Sunyani kwan no so, ɛyɛ Sunyani Road, Timber Market ne Goil Junction hɔnom ara, 0242761703, wo ne yɛn ntwe nkɔmmɔ wɔ hɔ nom. Bible College baako pɛ a aka Techiman ha sesei, anidie ne obuo bata ho, nyamesuro wom, yɛ Word for Christ Theological College. Yɛsua adeɛ bebree, wobɛnya abɔdin krataa ahodoɔ, ne nyinaa bɛma w'adesua akɔ nkan. Certificate in Ministry ne deɛ ɛkekakeka ho nyinaa, ɛbɛtumi aboa ama biribiara ayɛ nkɔsoɔ. Ɔse anɔpa yi yɛnkaakae wo sɛ, Nyame yɛ adom a, ɔkyena Fiada anwummere nnɔnmiɛnsa kɔpem nnɔnsia, yɛbɛkɔ adesua. Memeneda anɔpa nnɔnkono kɔpem nnɔnum, yɛbɛkɔ adesua. Gyako Community Day Senior High School no, yɛne Melcom di animhwɛ. Wowie a wobɛnya abɔdin krataa 0246 979 428. Wofrɛ saa namba yi a, wobɛtwerɛ wo din na woaba abɛka ho na biribiara akɔ nkan. Asetena pa Herbal Mixture yɛ Good Life Herbal Mixture no, wɔse yɛmfa nto w'anim sɛ wɔde aborɔfo abibiduro no aba dwa so. Na saa aborɔfo abibiduro no a yɛde aba dwa soɔ no, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa wo ama wonom bi a ɛyɛ anti-aging, ɛbɛyi pressure, burning sensation, ne nyinaa bɛkɔ, liver ne kidney problems bɛgya, wo libido bɛpagya bio. Mepakyɛw, tu mmirika kɔ pharmacy, herbal ne chemical shop nyinaa mu na biribiara bɛyɛ fine de ama wo. 0243 561 297. Frɛ wɔn na wo ne wɔn nni nkitaho a ɛbɛtumi aboa na yɛdan yɛn ho aba seesei ara. Ɛɛ afei deɛ to sompa no ɛɛtrɛnde o. Sompa is trending and trending and trending. Ɛɛtrɛnde papapapapapa. Ɛdi no kɔ papapapapapa. Ɛnti yɛ declare sɛ Sompa is no more a new station. Ae, ɛnyɛ new koraa. Because Right, abusuafoɔ, yɛda mo nyinaa ase sɛ moatwɛn yɛn na yɛakɔ aba. Ma yɛnkɔ ahoma no so. Professor Nsia Gyabaa, ɔyɛ educationist, yɛka nwoma sua adeɛ a wakwadere mu paa. Eh, Sunyani Technical University, eh, wayɛ adwuma wɔ hɔ, Angle, Angutech, wayɛ adwuma de nimdeɛ aboa. Waboa akwannuasa bebree so, na anɔpa yi waba yɛn ahoma no so. Yɛnni sukuu ho nkɔmmɔ kakra. Eh, Me wura Professor anɔpa yi good morning. Fine, good morning. Me nua no te sɛn? Nyame adom yɛ ho yɛ paa. Yo. Ɔbɛni anɔpa yi deɛ tiatia. Agya bɛyɛ nnɛ ne nansa ɛna korɔbo anɛɛsefoɔ nteteyɛ sukuu ɛwɔ hɔ yi ɛyɛ ade a nkwadaa yi sɛ wɔn ani nnye nneɛma bi ho atuateɛ kakra baa mu twitwiri twitwiri kakra baayɛ. Yɛmfa nkɔ, yɛmfa mmra. Krataa firi aban mu aba nnora sɛ wɔato sukuu no mu kakra anim anim yi ara yi de rehwɛ sɛdeɛ asomdwoeɛ ne abotɔyam bɛba. Menim sɛ bi a woatete ho nsɛm kakra, bi a wonyinya nkrataa no bi akenkan. Sɛ nsɛm bi te sɛ pagyapagya wɔ sukuu mpanimfoɔ ne asuafoɔ no ntam a, yɛnsɔ mu mfiri he na yɛanya asomdwoeɛ? Yo, me nua meda ase. Biribi a yɛfrɛ no school indiscipline no, ɛkɔ so paa, na ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ a ɛresult in violence a ɛde ntɔkwa ba atikyafoɔ ne nwomasua-foɔ no ntam. Na ɛkɔba sɛnea ɛsii wɔ yɛn Nursing Training College yi de a, na ne kwan so ara ne sɛ aban no ntu committee bi na wɔnhwehwɛ mu na wɔnhu nea enti a ɛbaa saa. Na yɛtumi hu ɛno a, ɛno na ɛbɛtumi ama yɛasɔ ano. Na nkwadaa no a wɔyɛ basabasa no, asotwe a ɛwɔ hɔ, yɛwɔ sukuu mmara wɔ hɔ sɛ nhyehyɛe wɔ ministry no mu sɛ nkwadaa yɛ bɔne sɛnea ɛteɛ yi na sɛ wɔsɛesɛe sukuu nneɛma anaasɛ wɔyɛ ma tikyani bi ho ka a, ɛwɔ asotwe a yɛde ma wɔn. Enti nea edi kan no, aban no ntu kɔmitii bi na wɔnhwehwɛ nea ɛma ɛkɔɔ so a ɛbaa saa. Sɛ ɛyɛ atikyafoɔ no fault o, sɛ administration no fault o, anaasɛ nkwadaa no nsɛmmɔnedie na aba wɔn adwene mu a, ɛyɛ me sɛ ɛno na ɛbɛtumi akyerɛ ama yɛahu sɛnea yɛbɛtumi asɔlve problem no. Sɛ yɛn nkwadaa no asodie no kɔtɔ nkwadaa no so deɛ a, Sɛdeɛ saa nhyehyɛ a ɛwɔ sukuu no mu, ɛwɔ ministry sɛ nkwadaa no tua pia saa a, na sɛ nkwadaa no na ɛyɛɛ bɔne a, asotwe no yɛmfa mma ɛnyɛ adwuma. Indiscipline schools no ɛyɛ ayɛ bebree, nti ɛwɔ sɛ aban hyɛ saa nhyehyɛe no mu kena. Right. Sɛ ɛnyɛ ɛhɔ nko ara na ɛkɔ so, bebree esisi a yɛn mma yɛnte. Ɛɛ asukuufoɔ ɛsɔre atikyafoɔ so, asukuufoɔ ɛsɔre etia wɔn headmasters ne headmistresses. Ɛɛ ɛyɛ ayɛ too many, ɛyɛ ayɛ bebree. Na sɛnea meka no bebree wɔ hɔnom a ɛyɛ a na sukuu no ara ne mpanimfoɔ ahyia na yɛaka no bɔkɔɔ. Na sɛ ɛkɔbɛ ɛkɔda adi sɛnea asiasi wɔ yɛn nursing training college yi a, Nurses nso deɛ koraa na nka discipline na yɛ expect sɛ eh, wɔn yɛ discipline. Na sɛ eh, ɛkɔba saa na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛda ɔman no so nti ɛwɔ sɛ yɛka ho asɛm na yɛ discuss debate ne sɛnea yɛyɛ no yi na yɛ find lasting solution to it sɛnea ɛbɛyɛ a ebi nsisi wɔ schools a aka no mu na yɛbɛ schools no bɛnya wɔn fa agodie na wɔn de asua wɔn adeɛ na nkwadaa no aba abɛyɛ ama man papa. Yo. Me wura, meda ase ne sɛdeɛ wose kaa no sɛ nkwadaa anaa school indiscipline no ɛrekɔ so dodo. Ɛyɛ yɛn mma no a aba no na hyew bi aba wɔn tim anaa sɛ ɛfiri tete nyinaa a moakita sukuu nkwadaa bɛduru saa bere no, na saa bere no nso na sukuu nkwadaa te saa? Ɛnnɛ mmere no wahu, ɛɛ, Wii nom ne saa nneɛma nneɛma no kɔ so wɔ schools no bebree mu. Sɛbe wokɔ nkuraase school no a, baabi wɔ hɔnom a nkwadaa no wii nom, cocaine ne saa tramol no, ɛyɛ adwuma wɔ hɔ paa. Nkwadaa no bi adwene ne sɛ, sɛ wonom saa nneɛma no a, saa nnuro no a, ɛna ɛbɛtumi ama woatumi asua adeɛ yie. Enti wobɛkɔ school binom no, na nkwadaa no nyinaa wɔn de wɔn akɔ akɔto saa wii nom ne cocaine ne tramol ne red red ne blue blue no so. Enti ama indiscipline ɛwɔ school no mu ɛrekɔ soro. Enti sɛ aban bɛtumi asi saa nneɛma bebree ano a, na ɛwɔ sɛ yɛ yɛyɛ policy bi ɛma school no sɛ akwadaa no sɛ wɔ wii yɛte sɛ wii asom bɔn ne ho a, Saa nkwadaa no, yɛnyi wɔn adi mfiri sukuu mu hɔ, efisɛ wɔtumi influence wɔn nnamfonom. Obi kɔnom baako a, na ɔde akɔ influence others. Enti schools no, wii ne saa tramol ne nneɛma no, ɛno ka ho bi na ɛma saa nsɛnsɛ, saa basabasa no si sukuu mu no. Ɛna bi nso wɔ hɔnom a, parents no nso koraa nyɛ interested. Nea ɛrekɔ so wɔ ɔman mu no, ɛwɔ sɛ baabi a sukuu wɔ biara no, parents no nso yɛ interested in the activities of the school. Yɛne sɛ school no, parents ne school no di nsawɔso a, megye sɛ ɛno nso saa saa nsɛnsɛm wei no bebree yɛbɛtumi asi ano. Na asɛ wokɔ sɛbe nkuro nketewa no mu a, school no ayɛ independent, ɛna community so no nso ayɛ independent. Nti community school interaction biara nni hɔ. Twaka biara nni wɔn ntam. Wɔn dwene sɛ tikyafoɔ ne students na ɛnyɛ wɔn asɛm nti community no wɔn nyɛ interested. Ɛna tikyafoɔ no ne ayi no nso so no, ɛno nso so bebree nso so wɔ hɔ ma suban a mereka yi, ebinom nso koraa wɔ mu bi. Wɔn nso tumi kyerɛ nkwadaa no. Nti sɛ woyɛ tikya, woyɛ headmaster anaasɛ ɛɛ kyerɛkyerɛni panin bi na wɔ sum na wohu sɛ ɛɛ wo tikyafoɔ no nso wɔ saa suban bɔne no mu a, ebi mu a, ɛwɔ sɛ worepɔto ma wɔn yi no firi sukuu mu hɔ. Anyɛ saa a, ɔno nso tumi de saa suban no ɛbɛ ɛbɛsɛe nkwadaa no. Right. Nti ɛyɛ whole lot. Nti mm. yɛ first yɛ di kan no ɛwɔ sɛ school mmara yɛ ɛ mmara a ɛbɔ school no ho ban no yɛhyɛ mu kena na discipline etumi ba school no mu. Ɛnɛ mm. sɛ akwadaa bi koraa kɔyɛ bɔne a ɛyɛ a na ne kan yɛ den. Mm-hmm. N'ano yɛ a na mehu sɛ ɛyi ministry no ɛde information bi aba sɛ sɛ akwadaa yɛ bɔne school na ɔsɛ school nneɛma a yɛnkyerɛw lɛtɛ mmra na yɛnsɛkyaagye nkwadaa no. Ɛne sɛ yɛ mmara papa paa a ɛba sukuu mu because ɛno bɛ ma discipline aba sukuu mu na sɛnea yɛyɛ demonstration na yɛasɛesɛe sukuu nneɛma no sɛ akwadaa no nim sɛ ɔsɛe sukuu nneɛma na sɛ yɛbɛsɛkyaagye no yɛde bɛma no atua ho ka a na yɛadɔbol no koraa ama no a megye sɛ ɛno nso bɛtumi asi ɛno nso kwan. Na sɛ ɛba sɛ akwadaa no asɛe adeɛ no yɛyi no adi na ɔkɔ free na sukuu no asɔ fa nea nneɛma a wasɛe no anka others bɛ benefit no anaasɛ ebenya mfaso ama wɔn no, na kyerɛ sɛ ɛkɔ koraa na wɔn annya hwee. Ɛba saa na ɛma sukuu no nya ɛkɔ ahohiahia mu. Enti discipline no ɛwɔ sɛ yɛ enforce, na yɛbɛ enforce a ɛyɛ atikyafoɔ no ne community no nyinaa na ɛwɔ sɛ awofoɔ no na ɛyɛ sɛ yɛ come together na yɛka yɛ tam bɔ ano na yɛtumi ensure sɛ discipline wɔ school. Mm. Eh, wei deɛ koraa te sɛ korɔbo deɛ deɛ koraa yɛdi ho nkɔmmɔ yi. Ɛnɛ deɛ koraa wɔn ansɛe biribiara. Ba na ayɛ sɛ nkwadaa no ateki entrenched position sɛ principal ankɔ a yɛ yɛmma kwan ma biribiara ɛnkɔ so. Yɛ yɛde saa entrenched position a na wɔn ateki no yɛde bɛgyina he? Ɛyɛ indiscipline anaa ɛyɛ deɛn? Ɛyɛ indiscipline because schools biara wɔ structures a anaasɛ nhyehyɛe bi a ɛda hɔ. Sɛ school akwadaa bi bɛka sɛ teacher ni anaasɛ head headmaster yɛpam no firi school mu na sɛ yɛte aseɛ saa deɛ a, ɛneɛ sɛ there will be there, there will be chaos. Ɛbɛyɛ nsɛm bebree because school biara problems wɔ mu. Enti ɛwɔ sɛ Yɛte sɛnea meka, yɛte committee na yɛhwɛ. Ebi koraa a mekasa yi, atikyafoɔ binom hyehyɛ aseɛ sɛ ɛno nti na wɔn, biribi nti na wɔn mpɛ wɔn headmistress. Anaasɛ ebi a na parents no nso bi hyehyɛ aseɛ. Because nkwadaa no on their own, wɔn nyɛ appointing authority. Sɛ yɛ nsa, nsabɔsoɔ wɔ tikyafoɔ, school no ne community no ntam, na sɛ problem bi saa ba a, nea edi kan no, wɔn wɔ reporting lines. Ɛwɔ sɛ nkwadaa no hu sɛ, sɛ teacher, ma, master yɛ biribi a ɛnyɛ anaasɛ headmistress, headmaster yɛ biribi a ɛnyɛ a, na reporting lines no wɔn nim a, ɛno ara ne sɛ wɔbɛkɔ akɔka akyerɛ authorities no a wɔwɔ control over the school no so. Na sɛ anyɛ saa na sɛ mogye mmara no hyɛ mo nsam sɛ mompɛ mo ma, mo master nti wɔnkɔ a, ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɛɛ, we are in the jungle. Ɔho. Ɛno deɛ ɛmfa kwan mu. Berɛ a kwan wɔ hɔ a wompɛ obi a anaasɛ wowɔ problem bi a wobɛtumi akɔ report ama wɔn na wɔn ahwehwɛ mu. Mpɛn pii no ɛyɛ a na nkwadaa no bɛyɛ saa nso na ebi a na wɔn wɔ nyinasoɔ. Meka sɛ ebi koraa na tikyafoɔ no bi hyehyɛ aseɛ sɛ headmistress anaasɛ headmaster wɔn principal no wayɛ wɔn biribi nti wɔn nte aseɛ. Wɔn tumi influence nkwadaa no ma wɔn yɛ saa basabasa sɛnea esiiɛ no. Yo. Enti ne nyinaa no bɛyɛ nhwehwɛmu a meka sɛ wɔn mpaw committee bi na wɔnhwehwɛ mu sɛ nea nkwadaa no ka no sɛ nokorɛ bi wɔ mu sɛ ebia ɔnyɛ n'adwuma yie ana kwan bi so ebia ɔpɛ kwan bi so osisi wɔn a. Menim sɛ wei nyinaa bɛda adi, na ɛbɛtumi ama adi yie ato yie. Na nkwadaa no nso so, ɛnsɛ sɛ ɛba saa a, wɔn ɛ, wɔn ansɛe biribiara deɛ a, ɛnneɛ then, then that's fine. Aane. Sɛ biribiara ansɛe, na sɛ wɔn ɛ agitate sɛ yɛnyi wɔn, na sɛ wɔfa the right channel a, megye sɛ ɛno ɛde ɛɛ asomdwoeɛ bɛba. Right. Me wura, anɔpa yi, yɛda ase bebree ne w'adagyeɛ. Yoo, me nso meda mo ase bebree. Right. Abusuafo, ɛnne a wote yei yɛ yɛwura Professor Nsia Gyaban, ɛba nwoma sua ne ho nkɔmmɔdi a ɔtaa boa yɛn kyerɛ adwen. Nyame nhyira no. Mmerɛ bi a atwam na Sunyani Technical University, then S-Poly, na hɔ na na ɔdi ne dwuma wɔ hɔ no. Menim, woanya infection da? Anaasɛ ebia afei na woba abɛnya bi. Sɛ wonya nyaa bi da anaa afei na aba abɛnya bi deɛ a, Tagore Herbal Mixture ne ne capsules no yɛ adu papa paa a ɛtumi ko infection biara. Aba dwa so, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛma wo nsa aka bi. Tu mmirika pharmacy, drugstore anaa herbal shop a ɛbɛn woɔ no. Wokɔ hɔ a, wo nso wopɛ Tagore Herbal Mixture. Wotɔ herbal no a, herbal ayi no a, na woatɔ no mi ayi, capsules no a, na woatɔ mixture no aka ho. Wonom ne mmienu bom a, ɛboa wo ma ayaresa no, ɛmu yɛ hye, ɛkɔ ntɛm kama de ma wo, na biribi ayɛ kamakama. Anɔpa yi, sɛ wokita ɛyɛ afidie bi a wobɛhia oil, te sɛ diesel anaa petrol de agu mu a, wobɛkɔ Goil Bankoma Estate. Wɔn bɛn Akina City Hotel nkyɛn hɔ ara. Na wɔn oil no a yɛde aba, ɛyɛ kama paa. Ɛno no, Super X91 wɔ hɔ. Ɛɛ, ɛno no additives no a ɛwɔ mu no boa papaapa. Wɔn san wɔ Super S95, ɛyɛ highest grade ɛwɔ municipality yi nyinaa mu. Ɛɛ XP 91 ne 95, ɛna ɛwɔ Diesel XP, ɛno nso wokɔ a wo nsa ɛbɛka ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ ɛnom. Ɛɛ ɛboa yiyi efi wɔ engine no mu, ɛma engine no nante kyɛ, ɛma ne mmerɛ, kyɛ sɛ ɛbɔ adwuma. Engine no ɛreba a akyire dinn, wonte haw biara. Ne nyinaa yɛ kwan a wɔafa so ayɛ no no nti. Yɛsan wɔ supermarket wɔ hanom. Supermarket no akyi yɛwɔ Lube Bay. Lube Bay no mu no, wobɛba, wobɛkyɛke alignment, wobɛkyɛngyi oil, yɛbɛyɛ ne nyinaa ama wo. Yɛn adwumayɛfoɔ nso deɛ, obuo ne ahobraseɛ, yɛde adware wɔn. Woba a, yɛbɛhwɛ wo kama. Wotumi de momo tɔ adeɛ wɔ ha nom. Na ha no wode momo tɔ adeɛ a, sika ba no na wobɛtua, wontua charges no. Wei ma yɛyɛ sononko kyɛn obiara deɛ wɔ Techiman ne Bono East ha nom. Yɛka ɛyɛ fuel adwadie deɛ a, ɛmu adikanfo yɛ Goil. Obiara nim sɛ Goil di nkan wɔ adwadie mu. Hwehwɛ wɔn akyi akwan, Bankoma Estate, wo ne wɔn nkɔdi dwa. Frɛ number wei, wofrɛ a, wose Sompa FM foɔ na ɛse bra. Ɛno koraa mpo yɛbɛhwɛ wo kɛ kama ama wo ara woahunu sɛ ampa wokɔ baabiara a sɛdeɛ yɛbɛsi ahwɛ wo hɔ no woba Goil a ne deɛ no yɛ adansowa, ɛyɛ sononko. Number no yɛ 0242 761 703 anaasɛ 0242 689 885. Saa number yi wofrɛ a ɛmu biara woda mu yɛboa wo ama wo nsa atumi aka ɛnne papa a yɛde som ɔmanfoɔ no wɔ ha no. Well, abadwafoɔ no retena ase, yɛbɛsua yɛn adwene. Nkɔmmɔ ahodoɔ a ɛwɔ pono so no, yɛregye w'adwenkyerɛ de aka ho na yɛatumi akɔ yɛn anim. Adeɛ akyeɛ bia, adekyeɛ bia no mu nsɛm. Yɛyɛ live wɔ Facebook, na Facebook no, Sompa 106.1. FM, ɛno ne account no, ɛna YouTube no yɛ Sompa FM Live, ɛbɛboa wo. Wei Golden Boy Anas, eh, ne deɛ ɔde baeɛ nie, Mampɔn, ɔse, Let me greet Mahmood Kabore, the incoming communications officer, Ashanti region, the Chairman Wontumi's apologies eh, for the president, for President Mahama and the first lady. Can uh, or say for the first lady can never change or convince anything about the 20 years in prison. Yes, ne deɛ ɔde baeɛ no no. Greetings to Chairman Shaba, the incoming organizer hopeful, Ashanti region, Honorable Eric Opoku, the Agric minister. Super Kole, ɔse adeɛ akyeɛ bia We go again keep up the amazing job Nana Acheampong more fire emojis no asɔ kɔɔ ɛwɔ hɔ nyɛ asɛm ketewa eh Awuja K Delare ɔse watching you live from Berekum great job yɛda ase Nyame nhyira wo ɛwɔ ha ɛnom anɔpa biara mo nfollow mo nni yɛkyi mo like page no na ha no we raise issues a yɛka nsɛm ɛbɔ kotodwam nsɛm a sɛbi ɛso ɛmu da hɔ Ɛma abrabɔ kɔ nkan no, ɛno na yɛka. Nti anɔpa biara moni yɛn akyi wɔ ha nom, efisɛ yɛ core competence yɛ excellence. Wate aseɛ? Ɛɛ, yɛ, ɛno na ɛyɛ adeɛ a yɛ, yɛhwɛ akyire akwan. Afei, memfa messages wei nso. Agye Nana Dwomo ɛwɔ Nkwansa. Ɔse the teeming unemployed youth who place their trust in John Mahama and the NDC's campaign promises are becoming increasingly disappointed. The hope of meaningful job creation is fading, and many are still waiting for the opportunities they were promised. Warm greetings to David Yaw Boakye, Bono East Regional Secretary, and Sophia Afriye Danson, Bono East Regional Women's Organizer of the NPP. Keep up the good work. Masawood, Kumase Bantama, ne deɛ a ɔde baeɛ nie, Kudos to the Supreme Court. Delegate-based elections had increasingly become influenced by vote buying and financial inducement. The monetization of our electoral system through the delegate system is a threat to our democracy. I agree with the Supreme Court ruling 100%. Still, hashtag still Bawumia Beba 2028. Regards to Honorable Sampine, National Affairs Chairman hopeful. Ne deɛ a ɔno nso de baeɛ nie. Some messages na ɛwɔ ha ɛnom. Wo nso wobɛtumi ama wo deɛ aba na yɛatumi akɔ yɛn anim. Executive producer no ankasa atena ase, Nana eh, Ɔdodoɔ Adamfo, Nana Kwame Owusu fa asɛm kyɛ, Shaggy. Dehye anko a kɔ adwane nti watena ase. Shaggy good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sɛ biribi ayɛ fine. Biribi ayɛ fine, biribi ayɛ fine. Ɛnura deɛ biribi nti yɛn ntoma nhyia. Ah, ɛnura sɛ yɛbɛyɛ ndɛn yɛbɛyɛ ndɛn. Ɛnura Ghana nyina dum yi. Ɛtaa si. Ɛtaa si, ɛtaa si ɔn. Ɛtaa si. Na yà wɔn fa solu, ɛyà wɔn sɛ problem yɛ dɛ. Eh, eh, nnura no wɔn kyerɛ sɛ wɔn lines no distribution lines no bi na nya problems. Okay. Nti wɔn sɛ you know machines ne in operation bibiara yɛ possible bibi Yeah. betumi asi ama. Aha. Wɔn sɛ one area betumi anya fault bi na affect baabiara nti ɛyɛ ɛyɛ possible. Ghana nyinaa o. Ɛɛ ɛyɛ possible. Ɛnti nura mi hu sɛ social media na nkurɔfoɔ yɛ oyi sɛ hefa na awowɔ ɛɛ ma yɛn hu hefa na awɔ ma yɛn hu but I like ɛnura communication no the way a ɛɛ netco foɔ deɛ na mi hu ma hunu ECG foɔ deɛ no netco foɔ deɛ no na mi hunu yɛ ma hunu gridco ne neɛ keka but wohwɛ the way a wɔn bɛ communicate asɛm no ɛɛ ɛma. Sɛ na wasɔ w'ano koraa sɛ wokotwa wɔn adapaa a, wobɛgyae because they did a professional job. Wɔn notify public no and wɔn toa so saa a, working with public no bɛyɛ mmerɛ ama wɔn. I think wɔn yɛ fantastic job. Ɛnɛ na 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 ɛyɛ yi paa because Hey, ɛnu amanfo akɔyɛ ɔmo prepaid deɛ wɔn fo de sɛ ɔmo prepaid na asa but ɛɛ but esi ɔmo sɛ oyi nyinaa yɛn ka yɛ bɔ nipa o. Sure sure. Ɛyɛ machine ɛti sɛ nipa naa o. O sɛ obi ku dada ata adeɛ kyɛn wɔn so. Ah yɛ sɛ wɔn sɔrɔ. Ɛnu ano no. Bibiara ti mi si. Ayi. Na ɛyɛ ɛyɛ bibiara yɛ kama. Yɛ bibiara yɛ kama. Yɛ yɛ yɛn mo bɔ bobɔ nkɔmɔ kakra nsɛm ahodoɔ a yɛde agugu gugu dwa so yi. Delegate system. Supreme Court sɛ yɛ unconstitutional. Mm. David Boakye ayɛ fantastic analysis. Yeah. Babs ade ebi abɛpii David deɛ no so. Sure. Political parties anɔpa yɛ I like the way a wɔn analyse saa Supreme Court ruling no. Okay. Ɛyɛ uh, good uh, analysis na wɔn mmienu ayɛ ɛde ama yɛn. Yeah. Sɛ ɛbɛma party no atumi strengthen the base. Ɛbɛma party no ahu n'ahoɔden. Yeah. Sɛ woka sɛ meyɛ NPP ni, meyɛ NDC ni a. Mm. Afei ruling wei bɛma yɛahunu the true NPP ne true NDC foɔ no. Yes. Aha, wontumi ne nam abɔnten so sɛ meyɛ NPP ni meyɛ NDC ni. Woyɛ NPP ni a kɔgye wo card, woyɛ NDC ni a kɔgye wo card. Na kɔtua wo dues. Na tua wo dues. Na kɔ meetings. Na yɛhu sɛ. Na yɛhu sɛ woyɛ kuo no ba. Nti ruling wei bɛma ɛyɛ nti ɛno yɛ one. Ɛna two yɛ OSP ne eh, attorney general. Yeah, yeah, yeah. Eh, saa issue no nso mo sɛ ɛnansa bi ɛbaa sɛ OSP ni ho kwan sɛ mm. ɔyɛ prosecution gye sɛ ɔkɔgye tumi efiri eh, attorney general hɔ yeah. according to article 88 yeah. nnora supreme court ruling no se OSP betumi ayɛ prosecutions obetumi abɔ kwan adu te sɛ deɛ ɔyɛ yi a ba ne case bi wɔ court na sɛ attorney general ne nye ho a Attorney General bɛtumi afaale nolle prosequi. Mm. Ɔbɛ Attorney General bɛtumi de krataa akɔ sɛ yɛntwa saa case no mu. Eh, Nti eh, ohunu. Eh, Attorney General akɔ sɛ wɔyɛ super power o. Ayi o ɔno ɔno nkoa ne the only minister constitution bɔɔ ne din na ɔkyerɛ n'adwuma no so. Ɔyɛ the only minister. Ɛnti na nanu ɔba yɛ ɔbɛyiyi nkurɔfoɔ bebree no ɔtwitwa mu no. Na sɛ nea kuro bɛtumi atwitwa wontumi case no mu o. Ɛɛ wontumi deɛ ɛnde sɛ de nea yɛadi awie no deɛ yɛadi awie na nea aka akyire no ɛnde obetumi atwam. Sɛ deɛ deɛ yɛadi awie no so obetumi asan ayɛ obetumi aka kyerɛ ɛɛ court no sɛ. Nti gye sɛ ɛno deɛ wɔn kɔ appeal. Wɔn anya adi awie no deɛ wɔntumi nfaale nolle prosequi. Nti sɛ sɛ so wɔn betumi akɔ wɔn yɛ appeal no. Appeal no wɔn betumi ayɛ appeal no. Na wɔn hunu ne di nkɔmɔ wɔ fie a so wɔn betumi aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn. Ɛhɛ sɛ wɔn yɛ appeal no a wontumi no yɛ appeal no a the defence no which is ɛɛ the no prosecution no a ɛyɛ attorney general no no wɔn no nso bɛkɔ akɔka sɛ akɔka sɛ this appeal no yɛ gye di yie sɛ. Ɔyɛ a ɛnyɛ yie. Ɛna ɔno Ɔn sɛ nso serem ɛna saa. Sɛ ɔno nso bɛtumi asan akɔka sɛ appeal wei deɛ yɛ yɛ yɛagye atom nti mo yi no. Oh ɛno deɛ wɔ appeal court no nsam. Appeal court na ɛbɛtumi aka saa. But well te sɛ deɛ ɔkaeɛ no yɛbɛtumi adi nkɔmmɔ wɔ fie. Ɛɛ nkɔmmɔ no deɛ ɛsɛ Aha, ɛsɛ ɔmo di ɛsɛ ɔmo yɛbɛtumi di. adi nkɔmmɔ wɔ fie 20 years na na ano hye. adwene nyinaa sae a. Then ebetumi akɔgyina appeal no so. But cases no a yɛnya nni nwieɛ no deɛ, ɛno deɛ obetumi afaale nolle prosequi. Ɛno mmara ma no kwan. Ɛna ɔsɛ fɛn sɛn? Nolle prosequi. Nolle prosequi. Ɛyɛ Latin word. Nolle prosequi. Na ne botanical name yɛ dɛ? Nolle no yɛ N O L L E. Ah, okay. Ɛna prosequi no. Nolle. Ae. Nolle Ae, ne. prosequi. Nti ɛyɛ wode ba English mu a it has something to do with nullify. Ah, oh, okay. Te sɛ yɛtwa bibi mu. Yɛtwa bibi mu. Nullify. Nullify. Aha, ba wɔne yɛ Latin. Latin. Nti ɛyɛ Ɛyɛ nolle nolle. Prosequi. Prosequi. Prosequi no yɛ P R O Okay, okay. S E Wow. Q U I. Okay. Nolle Prosequi. Wokɔ primary school wɛ? Mekɔ Bonsu. Bonsu school bɛn? Eh, Bonsu L A J S S. Eh, Hɔ na mekɔ wokɔɛ? Roman ae. Mekɔ Roman. School na wokɔ no Eh, school na wokɔ kaa kwan no wɔ Hɔ hɔ na na wokɔɛ? mekɔɛ. Ɛna wie na wokɔ JHS na hɔ na wokɔ no. Mekɔ JHS hɔ Ɛna na wokɔ mekɔ JHS wɛ? Sectec. Ɛna wokɔ kora Sectec. Eh, private school for so bi ani so. Kame bere ba kuro. Kame bere bere. Ebi ase wɔn, de bi abeka sɛ. Na no no wɔn ba akosu agu. Ɛna ɔka bi sɛ wɔde fa ɔba kɔ school a obetumi atua obetumi Oh ahwɛ no. yeah, ɛyɛ true. Ɛ akora ni ma de Ɛyɛ ma de. true. Ampa o. Yɛnsɛe obi adwuma Oh, but but- aban school no so nyɛ bad. Dabi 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 Aban school no dabi nyɛ bad. akora egu no Mo good. mo obi ammu aban school animtia. Dabi. Ba yɛayɛ oh, yɛayɛ ama ade no abɛka hɔ sɛ sɛ Wokɔ wokɔ private school a ayɛ sɛ- woyɛ sononko. Woyɛ sononko ayɛ sɛ nwomasua no kɔ so na wonim bi a problem ɛwɔ ho ne sɛ Aane. obi obi ɔkɔ wakɔ training college wakɔ training college o 3 years Aane. abɛyɛ service 1 year Aane. 4 years yɛakɔ ma no teteɛ nko ara no ɔmo na ɛwɔ aban school Aane. ɛna wɔn a wɔwɔ private school so no about 90% ɛyɛ ɔmo ma wie SHS. Sure. Obi ɔm o e SHS no kora bebree kora wie kora wampaase. Wampaase. Nso otumi kɔ kyerɛ otumi adeɛ kɔ wɔ kyerɛ ade private school. naa ma nkwadaa no Aane. eti mu bɛn. Aane. But yɛ mi bisa mo sɛ nti wohwɛ a saa nipa bi no wɔn de bɛti di ne die paa kyɛ wɔbɛti. O o o o ɛɛ training college atikyafoɔ no training college atikyafoɔ by extension wɔn a wɔwɔ aban school no wɔn adesua no yɛ. Yeah. Ba yɛwɔ yɛwɔ ade bi a Akwadaa bi wɔ hɔ a naturally ɔyɛ gifted. Ɔkɔ private o, ɔkɔ eh, public o, ɔbɛbɔ ne ho mmɔden. Okay. But aban atikyafoɔ no, eh, wɔn bɔ mmɔden. But mo ma yɛrɛ fi sɛ nnɛ private school no bebree nso no wɔn afa aban teachers. Ɛno wɔ hɔ, but ɛno wɔ hɔ. Yɛfa no percentage a. Yɛfa no percentage a dodoɔ naa nyɛ trained. No bi mu koraa deɛ, bi mu koraa yɛ adeɛ a kyɛ na ɔkɛ ɛkyɛ sɛ koraa mpaase. Ayene. Ayene. But private school no adeɛ baako ɛma ɛne public ne difference no ban sɛ discipline. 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 Ɛnoa. Private school no because private school no school wura no ma wo teacher no. Because of say ne business a wɔyɛ nti no. Nti ɔmma wo nfa adwuma no nni agorɔ. Sɛ bɛyɛ a ɔbɛnya problem. But ɔno no aban teacher no the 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 least a wobɛtumi de ayɛ no sɛ wobɛ transfer no. Wontumi nyɛ no hwee. Wontumi nyɛ no hwee. Nti nnua no ase sɛ ɔmote hɔ a no. Nti ɛno no no. Wahu nea mekyɛ nti no most of the ayi no private school no ɛyɛ supervision. Akwa bi ba yɛ hɔ yɛ hɔ primary no akwa bi ɛɛ ofori ɔno ɔkɔ dayak. Right. Ɛna wɔn yi no ba arose sɛ ɛso so yɛ kɔ arose yɛ arose yɛ private school nko bi da nti wɔn yi no ba yɛ akwa bi borɔfo deɛ nyɛ yi o. Borɔfo no di a wode fa na ɔde ato fa na ɔde ato di ne o oh, fast na ɔmo yɛ no class captain ani mm. ɛna sɛ nte aseɛ ɛdeɛ no no borɔfo a wɔka nti yɛyɛ no class captain. Na yɛtwa exams so a, yɛbɛtwa exams no awie no, na ɔda baabi koraa. Borɔfo no deɛ ɔbɛka no wiɛwiɛwiɛwiɛ. Ba yɛde pɛn no so to so wie a, ae, na ɔda baabi. Nti sim sɛ private schools no, me me deɛ mehu no sɛ ɛyɛ, nyɛ sɛ ɛyɛ bad. Na mmom no, sɛdeɛ watumi akɔ bonsua paa ayi nsuo mu hɔ yi. Ae ne. Roman asɔndan no akyi hɔ a. Roman asɔndan no akyi hɔ a. Ae. Na woka nɔɔle. Prɔsi kwae. Okay, ɛfa si hɔ, no problem. Yɛfa si hɔ nom a. Ne ne two that two issues no maame nye wadwen kyerɛ na yɛn nkɔmɔ. Ɛɛ maame maame nkyi a mmea mo wɔfa. Ɛɛ mo wɔfa Atakusi. Ɛɛ incoming chairman for NDC Ghana South. Okay. Yes, chairman wo bedi. Right. Research ni biribi akyerɛ sɛ is leading about 75%. Ɛɛ wɔne yɛ white mo ne Katasco mu. In fact ɔmo ma me mmɔ mmeranteɛ no aba so ɔmo yɛ adwuma sono ɛɛ ɔmo yere ɔmo ho na ɛbɛfa ɛyɛ kakra kakra nti mekyia ɔmo anɔpa yi paa ɔmo tie yɛn deɛ ama mekyia ɔmo sɛ ɔmo tie yɛn paa obi ama me message sɛ ɔmo tie yɛn sɛ ɛsɛ nkuransafoɔ yɛ tie yɛn nyɛ asɛn ketewa o ɛyɛ dɛ ɔmo ase sinima wɔ ha nka ɔbɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nko tie nkuransa so mpa no ɔmo kyɛ sɛ ɔmo tie tie ɔmo bɛ tie tie kyiman no nti maame kyia ɔmo paa menim sɛ biribi abɛyɛ fine that's right ɛɛ Saa supreme court ruling na ɛbaeɛ no mhm. hwɛ mese nnora meteeɛ no ɛno panin paa bi mu deɛ wɔ hea ayi no aban delegate deɛ no delegate deɛ no okay ɛno panin bi paa wɔ jubilee house na ɛde sɛnde me mm. ɔde sɛnde me na ɔsɛ ma me message wɔ aseɛ na ɔsɛ me take ni sɛ na me sɛ ah na supreme court aka asɛm a me me supreme court aka asɛm a wo take ni sɛ ɔsɛ dabi dabi mepɛ sɛ menya w'adwene kyerɛ because wo no wobɛnya adwene bi wɔ ho ɛna me sɛ ehia papa Ɛbɛboa paa but David nso ka bisɛ bi ma ɛkɔyɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ presidential and the parliamentary ɛyi no koraa. Ɛno a saa na ruling no ka. Ɛdeɛ aka no bi anka ho. Dabi dabi constituency ne constituency ne hwan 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 ne branch ne deɛ bɛn deɛ bɛn no bi ade nka ho. Parliamentary candidate ɛna presidential no nko Okay that's good ɛyɛ paa ɛyɛ in fact ɛyɛ good wonim deɛ ɛyɛ good no ɛbɛboa parties no ankasa o. Ɛne ɛne sɛn. Wonim sɛ saa ɛɛ ɛɛ saa elections no sɛ wohwɛ Research paa kyerɛ sɛ NPP foɔ deɛ maa ɔmo parliament bebree wie yɛ no yɛ saa nneɛma no. Okay saa delegate abatoɔ no. Delegate abatoɔ no. Okay. Wonim nkorɔfoɔ ɔmo wɔ grounds no ankasa no ɔmo a ɔmo wɔ fam hɔ no ɔmo nkorɔfoɔ ɔmo pɛ. Wokae Amasei ne constituency no te sɛn? Ɛɛ Akwatia. Akwatia. Sɛ wokae no. Mekae. Wosɛ Amasei na ɛyi famfoɔ no Akwatiafoɔ no na wɔn pɛ. Ɛyi constituency no fam wɔn no pɛ Amasei. Very good. Ba na Amasei nyɛ party no choice. Party no choice. Eti wɔn bɛtumi influence delegates no ama wɔayɛ dɛ wɔ lose election no. Eti wofi sɛ sɛ like Amasei deɛ yi sei sɛ nka wɔn maa obi a ɔyɛ party ba bi a ɔwɔ good stand sɛdeɛ wɔn ka no ɛna ɛkɔto aba no a wofi sɛ nka Amasei Nka Amasei bɛwin ne. Mm. Wate ase? Nka ɔbɛwe ne. Saa na ɛde teɛ. Right. Eti wonim ɔmo pusi nkurɔfoɔ bi ɛyɛ NDC na NPP foɔ ni na ɔmo yɛ o. Mm. Ɔmo sɛ obi Ɔmo rise ɔmo du kɔ baabi sɛ a ɔwɔ baabi a ne interest wɔ. Mhm. Eti o ɔwɔ ahene deɛ wɔn na menim sɛ ɛɛ mede no kɔ a ɛbɛboa me. Wɔn na daakye biara no obetumi aboa me. Yɛkɔ parliament a anaasɛ biribi sɛ meka asɛm a ɔbɛyɛ dɛn obetie. Meka sɛ ɔnyɛ wei a ɔbɛyɛ nti no ɔno mmom na ɛsɛ me support na mede no ba. Baabi wɔ a na ebia na ɔnyɛ party no choice. Meka sɛ ɔnyɛ party no choice a na meka no sɛ party no dodoɔ naa no ɔmo mpɛ. Nti ɛba no sɛ yɛnkɔto aba yi sɛ ɔwɔ ahene sɛ ɔlusu. Okay. Nti saa na Supreme Court yɛɛ no ɛbɛboa ɔmo ankasa. Ah na wonim how come sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ party foɔ na obi atua ne dues yɛn nyinaa yɛ party foɔ na yɛakɔyɛ election within na yɛaselect nkurɔfoɔ bi sɛ mo na monkɔyi parliamentary candidate ma yɛn right na saa nipa no wɔkɔ na wɔkɔyi parliamentary sɛ nka wɔkɔ koraa na nka wɔkɔ no bɔkɔɔ na nka asɛm bi ani akyerɛ nka no problem mm. ba wɔkɔ no saa nipa no yɛma no ɛyi ɛɛ ɛɛ tv tv flat screen kɛseɛ kuntan ɔka papa yi deɛ ɛɛ ɛɛ nanu yɛ ɛɛ deɛ wɔhin mpo a ɛɛ ɛde sɛn ɛɛ greater accra hɔ baabi yi okay deɛ ti sɛ television nanu yɛ ndc baba jama baba jama baba jama na kwabra ne wɔ no yɛma no flat screen tv yɛma no mobile phone cars yɛma no moto yɛsan ma no moto obi kura car ɔgye car mm. because of ɔno ne influence nti yɛma no car sɛ bi obetuma influence nkurɔfoɔ na wɔn no wakɔgye agyapadeɛ wɔ nyinaa deɛ bɛgu fie o mhm. na ɔno akɔ akɔyi candidate di ama me na you expect me sɛ me so me nkɔyɛ campaign wɔ abira wɔn ma me hwee ma nkurɔfoɔ nkɔtɔ aba ma wo candidate no. Mhm. Ɛnneɛ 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 nfa. Ɛnneɛ nfa. Ɛno na de ɛno ɛho sɛ ɛsɛ no ɔho. Adeɛ baako a ɛsɛ sɛ politicians no kyɛ sɛ amanfoɔ ani ɛte. Meka sɛ amanfoɔ ani ɛte ɛnyɛ sɛ fɛs no yɛ gyimi o. Bɛɛ fɛs no na yɛnya ho nimdeɛ bebree saa. Hwɛ. Ɛnɛ nipa ni ɛna first no kora na sika ni politics mu bebree sɛ nnɛ. First na na wɔn de sika pa yɛ politics na nte saa. First na wɔn hu sɛ oh nipa no wɔkɔ school oh wei deɛ asɛ wɔyɛ numunyamfoɔ bi ahan wɔyɛ numunyamfoɔ wɔ kurom wɔka asɛm a nipa nyinaa tie na wɔn apusi no wonu sɛ na wɔn ti nkɔpɔ obi kyɛw sɛ wɔn mmra. Oh I can't remember wɔn abɔ Kwame Afotumasi NDC ne NPP obi akɔ ne hɔ. Bẹ́ẹ̀ na ɔwɔ no obi akɔ ne hɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ne ba ɔde ne bɛyɛ ne ne candidate. Ne candidate. But ɔno na ɛtena ase na ɔtwi so sɛ ɔbɛkɔ NPP ɛɛ one side. Mm. But wɔn mmienu nyinaa no obi akɔ ne hɔ because wɔn hu ni sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ humble wode no kɔ election a ɔbɛtumi aboa wo atwe vote ɔmo ɔmo wɔ lead ɔmo sɛ ade no te. Unlike ɛnɛ yi a akɔyɛ sika vote buying hwɛ sɛsi yɛ NPP fo aba a adekyea on the 15th ɔmo bɛkɔ akɔto yi nipa ɔmo bɛtɔ aba no nyinaa mefa no 250. Region ni nyinaa o. Mm. Nipa mu kɔtɔ aba ni nyinaa. Okay. Because ɔmo 11 constituency baabi yɛ 19 19 mm. 19 times 11 ɛyɛ sɛn. Okay. Nine. Mbata wata sɛ. Mm. 19 by 11 kakra bi o. Okay. Ɛyɛ kakra bi kakra bi. 19 times 11 209. Ɛyɛ 209. Mm. Ɛna ɔmo wɔ ɛɛ ɛɛ council of elders. Right. Ɛ ɔmo wɔ tescom tescom fo so yɛ 8. Mm. Wọ́n ti ase. Okay. Tescom fo yɛ 8. Mm-hmm. O de kama na yɛ sɛn. 217. 217. Mm. Ɛna ɔmo council of elders patrons mm-hmm. asa kan okay. kakra bi eti mi nfa de bɛyɛ 230. Okay. Mm. Eti sɛ nipa no wɔ sika. Na ɔso sɛ obetua. Na sɛ ɔbɛ ɔbɛsara tie bi nipa no 120 ɛ ɛ ɛde sɛn ɛ 120 koraa. Mm. Ɛ sɛ 230 koraa na wotumi select mu 120 a. Wo wo ti ase. Mm. Sɛ ebi nipa fon na ɛkɔ lɛsin no na sɛ nipa no wɔ sika. Na sɛ ɔse wodɛ koraa ma select ebi a 1 150 anaasɛ ɔmo yɛ two a select bɛyɛ 150 na ɔmo bi yɛ 10,000 10,000 yɛ sɛn wode bɔ ma mehwɛ 150. 10,000. 10,000 times 150. Ɛɛ na kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛn. Na ɛbɛyɛ sɛn which is 15 billion. What I say? Okay. 15 billion pɛ. What I say? 15 billion pɛ. Wɔwie. Ɛna saa ba wo yɛ ɔmo kɔ no so no. Wode imagine sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a sɛ woma ne saa 10,000 a wawie no koraa. Ɛyɛ lifetime achievement. Ɛyɛ lifetime achievement. Eti wo deɛ koraa no 150 na waselect no aka sɛn. Yɛmfa no sɛ ɛno koraa no wode bi mu koraa nyɛ aso wode na wode bɛyɛ tɛn bi koraa mfirim still na wawini election. Very nice. Wawini. Nti na kyerɛ sɛ yɛabatoɔ delegate system no ɔma abatoɔ no nkurɔfoɔ nwene on merit. Dabi. Nyɛ sɛ nipa no sɛ fata. Dabi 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 na wawene. Bebree. But ɛde sika na ɛba. Ɛde sika. Ɛna nipa no de sika no nso bɛto adeɛ no wie a. Wɔn nso wɔbɛte ne ka. Ɔbɛte ne ka nti ɛha na ɛyɛ ɛkɔfa corruption. Corruption no ba no. Nti the Supreme Court yɛ no kora no corruption na wɔ start bɛtu aseɛ no. Right. Wo sɛ obi de message baa sɛ ɛni sɛ yɛkɔ hɔ sɛ GFA foɔ nyinaa nka yɛkɔ hɔ. Ɛhɔ mɛsi Ghana hɔ o. Baabi a. Hwɛ yɛnim deɛ yɛ o. Ba yɛnyɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛyɔ. Yɛnim deɛ yɛ. But yɛnyɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛyɛ deɛ yɛ papa no. Nti bibisa sɛ Supreme Court saa asɛm wei ne ni wɔ dada. Na issue no wɔ hɔ ba na obiara mfa nkɔyɛ until n'ano. Nti bibisa wɔn sɛ Supreme Court bɔ no na judges no yɛ wɔn wɔ hɔ na wɔn nim sɛ saa ade no ɛyɛ adeɛ ɛda hɔ. Ɛda hɔ. Ana wɔn nim. Wɔn nim. Nti na ɛɛ deɛ party foɔ no yɛ no na wɔn hu yi. Ɛna sese kura neɛ neɛ na ɛteɛ ne sɛ obi ahunu kyerɛ sɛ sese kura delegate no nfa nsie bie wo. Dabi. Sese deɛ open plain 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 na ɛda hɔ. Ɛ wotu hu sɛ park na yɛto aba school no anaa venue na yɛto aba no hɔ a wobɛhu sɛ wɔn akɔtena dua bi ase. Ɛhɔ a ɛhɔ a wei ni ne cruise wɔn bɛ gyina yɛ apɛ na wato ate na wakɔtɛ ama wɔn wei ni ne cruise na oh na minim constituency bi ho wɔn kɔ primaries na ɔno no te sɛ deɛ mekɛ wɔsalete ne nkorɔfoɔ right ebia nipa bɛyɛ 200 na wakampo wɔn wakampo wɔn wɔ dan mu wonya kwan kɔ baabi a o. Wɔde mo akɔgu hotel bi. Ogu hotel bi. Na yɛhwɛ mo so. Na wɔn hwɛ mo so na watua. Eti sɛ 10,000 10,000 5,000 5,000 na ɔde obi ade ama no. Wɔn firi hɔ wɔn kɔ na wɔn kɔ di line wɔn akɔto aba. Wopie ya na wodi line so to aba. Na obi anya a ɛne wayɛ dɛ. Obi nso nya wɔn nkɔ ambɛsɛ wadwen. Politicians. Sɛ ɛbɛyɛ a obi bɛnya wayɛ campaign akyerɛ wo nti. Dabi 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 dabi. Yɛde mo akɔgu dan mu. Yɛde wo kɔ hotel bi te sɛ bi a mefa no sɛ aha ɔba wakɔgye hotel bi a ɛyɛ kama. Na mo gye mo ani. Na wafrɛfrɛ wɔn ɛɛ mo didi kama. Mo didi nom. Because wɔn hu ni sɛ sɛ ebi wɔbɔ ka 20 billion. Na ɔde win election a ɔnsɛ hwee. Right. Because ɔbɛte. Ɔbɛte ne ka so wɔwene a. Ah na na o party wɔ power. Na sɛ wabɔ ka 20 billion a winning election a ne party wɔ power na na ɛma no contract mmienu pɛ koraa ɔnte ne ka. Ɔbɛte. Ɔbɛte. Na ana meboa. Yɛma no contract mmienu even school dan mmienu pɛ koraa yɛde ma na because na ano yɛ ɔmo kotu nsuo yɛde nsuo baako nsuo baako ɔmo kotu 1.2 billion. Ɛnti sɛ ɔde contract no ma na ɔka kyerɛ sɛ 20% a 20% of 1.2 billion yɛ sɛn? Ɛnti wobɛsɛ ɔbɛkeka abɔ mu ara no ɔnya contract koraa soso mmienu koraa kakra bi a wate ne ka. Yɛaka nyinaa yɛ mfasoɔ. Na bisa wo sɛ, yɛbisa yɛn ho sɛ, hwan na ɛbɛsɔ afa? Hwan na ɛbɛsɔ afa? Yɛn nipa no a yɛte. Because wo sika no, o tax na wotua sɛ nkɔde yɛ adwuma ma wo no, yɛmfa nyɛ adwuma ma wo. Because obi abɔ ka almost 20 billion gu hɔ. Ɛnna wobɛtumi awini presidential ayi a, roughly koraa no, ɛnna koraa menti nka. Figure no wontumi nka o. So obi ba bɛ obi bɛ te sɛ Techiman South. Na yɛse yɛyi no wakɔ wini primaries. From primaries no, waba bɛyɛ MP. Hey! Wo deɛ nana wɔfo ni karika na yare. Eh, wobɛbɔ ka bɛboro deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛti pɛ sɛ sika no wonya no. Nti ɛba saa a, ɛpia nnipa a wɔn wɔ nimdeɛ bɛboa yɛn no, ɛpia wɔn. Sɛ me mewɔ nimdeɛ na menni sika a, memma ho. Dabi. Because mekɔ koraa yɛnto mma me. Yɛnto mma me. Wonni sika. Aane. Nti time biara no, ɛbɛyɛ te sɛ leaders a yɛnya wɔn wɔ ɔman wei mu no, ɛnyɛ nimdeɛ na wɔde na ɛyɛ wɔn sika. Dabi, dabi, dabi. Na mi sɛ wɔ nipa bi wɔ parliament anka wɔn deserve sɛ wɔn kɔ parliament. Yɛ nkurɔfo bebree na wɔn tete parliament anka wɔn deserve sɛ wɔn kɔ parliament. Nso bi a sika onya tua yɛ nti, ɛma delegate nti. Ɛno ara na ɛde no kɔɔ yɛ. Because yɛ wɔ constituency bi wɔ hɔ a, wonya nwini primaries wie a, automatically woyɛ automatically wobɛkɔ woyɛ MP. Wobɛkɔ parliament, ɛyɛ true. Especially wokɔ Asante region no mu ne ade ade a, wonya nwini primaries woyɛ MP. Ɛno waka asɛm no because wohwɛ MPs binom a, eh, MPs binom ɛyɛ opposition MPs. Yes. Nso adwuma a wɔn yɛ no. Yes. Ɛkyɛn MP bi a ɔno n'aban ti n'aban wɔ akonnwa so. Nti deɛ wɔka no yɛ nɔkorɛ. Oh yeah. Because MPs no bebree ebi a sika kakra bi a ɔde pushii delegate a onyaa mu kwan no, Ɛno ano no. ɛno ara na ɛmaa no kɔ Ɛno kɔduu ara no. parliament hɔ. Enti ɔkɔduu parliament hɔ no, biribi na ɔkɔyɛ no hɔ. Ɔkɔyɛ no hɔ. Mese MP bi akɔ parliament more than 14 years, yɛnhu no wɔ screen so da. Sɛ parliament kɔ asetena yi, Nkurɔfoɔ bisa questions nkurɔfoɔ yi. bisa questions sɛ ayi Yɛnhu. ɛɛ atofoɔ se mo ne ɛɛ wɔde sɛ okudzeto abrakwa mo ne ɛbaako yi di sɛn wɔn a wɔn ano Sam dendenden no. George mo. Sam George mo ne ayi mo sɔre a mo Ɛɛ. tuntun yɛnhu bi da. Kwadwo Oppong Nkrumah no mo Kwadwo Oppong bisa Nkrumah mo- questions yi. mo Yɛ MPs bi mu wohu bi wo screen no so yɛ hu bi da. Na ano na akɔ baako bi sɛ nti yɛ MP yɛ bɛkɔ parliament deɛ. Ne bɛ bɛkɔ. Because wankɔ a mmara no koraa no bɛdu baabi no. Mmara no nti. Nna dodoɔ bi wankɔ antoa so a. 15 parliamentary sitting days. Days wankɔ a. Wankɔ a. Nti ɔhɔ a na wakɔ baako fam. Deɛ aka no bi ɔtumi kɔ brɔfo na ɔmo ka no ɔno ɔnte hwee. Atofo asensɔre toɔ na wɔkasa na kɔn na twitwi ntintini na nsɛm na ɔka no wɔn mo tumi bɛrɛ akyerɛ bɛrɛ ti wo. Obi koraa suro sɛ ɔbɛkɔ na wɔn bɛwie na media fo bɛtwerɛ bi ne sɛ ɔmo ne no kɔyɛ interview. Because from parliament wonya pie na wonya ba out so a wosɛ media fo no obi apɛ sɛ. Onya news from Yes. w'asɛm a wokaayɛ. But bebree dwane. How many times na wohu sɛ yɛ wo dɛ da bia bibisa saa asɛm no o. Yɛ koraa yɛ MPs a wɔn wɔ Bono East ha yi dodoɔ sɛ na wohunu wɔn screen no so. Mako mako mako. Mako mako. But ɔmo a ɔmo aka no ohu hu but ɔba ne kurom a ne deɛ no sɛ ɔmpɛ sika no yɛ dɛn ngu hɔ nti ne office hɔ ɔhyɛ no sika naa na ɔbɔ ho ban nti ɔnya sika no gu hɔ wie no ɔba a then wabɛtɔ na ɔkɔ na wasan kɔ. Nti wonim ɔmo interest ɔmo wɔ ɔmo wɔ interest wɔ eh, branch elections NDC foɔ deɛ no yɛ branch ɛna NPP deɛ no yɛ polling ɛɛ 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 ɛde sɛn polling station. Polling station. Nti wɔn wɔn no na ɛbɛto aba ama ama constituency. Constituency. Na saa nkurɔfoɔ na constituency foɔ na control wɔn wɔn aba to presidential ne Okay. parliamentary. Right. Eti na ɔno hu sɛ branch election no onya nkurɔfoɔ a wɔn obetumi ama wɔn sika obetumi ayi firi wɔn ase wɔn na o mede me nkurɔfoɔ awura mu. Ɔba constituency sɛ o yɛn nkurɔfoɔ nkwa na ɛde wɔn awura mu. Eti eduru sɛ ɛkɔto parliamentary no a. Wawie. Wawie. Shaggy, yɛnkɔ the next nea aka no menim sɛ wobɛka no so ho biribi a time no nti na yɛmfa afrɛfoɔ no Yɛmfa so. afrɛfoɔ. Nti wonim, ɛyɛ problem a. Me deɛ Supreme Court Supreme deɛ Court ɛyɛ asɔlve ɛwɔ ama sɛ yɛ. parties asɔlve ama yɛ nti ɛwɔ sɛ parties na di adwuma because sɛ yɛka NDC foɔ ne NPP foɔ wɔ Techiman South ana Techiman North na sɛ yɛka sɛ wɔn nyinaa kɔtɔ aba no bi a with party card a Wowɔ sika sɛ dɛn wontumi wowɔ sika ntua. sɛ dɛn wontumi ntua Wobɛtua bi deɛ wobɛtua ba pa wontumi. bɛlusu Mm. wobɛtua paa but wobɛlusu Right. because efie bi wɔ hɔ a wobɛwura mu na wɔn yɛ ten wɔn nyinaa bɛto bi. Obi a bɛwura mu yɛ bɛɛ 40 obi na bɛtu bi. Ɛnti wobɛwie no na number na bɛyɛ huge. Nti ɛba saa wontumi ntua sɛdeɛ asɛ nka bɛtumi ayɛ dɛn atɔ no. Nti ɛbɛmu wɔn anya right candidate na Na ɛbɛboa Ghana. politicians nso wɔn ho yɛ nwanwa o. Yɛn yɛnhwɛ adeɛ wei. Ɛɛ along the line baabi me werɛ fi specific period no. Yeah. But the message no ne sɛ NDC foɔ bie wɔn deɛ no mu. Kakra. Kakra. Akyire mehu sɛ NPP so bɛbie mu kakra. Nso still na nkurɔfoɔ nya sika tua. Oh na ɔmo bia no yɛ bia bia o. Mako mako bi na ɔmo de ka ho ɛyɛ bia bɛn. Nti sɛ situation bi a ɛbɛduru mu bia no politician ɔbɛfa ho solution. Ah. Nti yɛka sɛ obia nto bi koraa ɔbɛkɔ ɔhu number no a ɔbɛkɔ akɔpɛ ho twetire abɛyɛ. Hwɛ hwɛ region bi a bɛde ma wo yi. Ah ɛnɛ. Region kakraka yi whole Bono East region kakraka yi na nipa ɛkɔtɔ aba nnuru 300. You see? Nti ɛno no deɛ ɔbɛtumi asɔ ɔmo mu. Ah awurade gye sɛ deɛ n'ani mmere sɛ ɔbɛwu nea ɔpɛ aba no ɛsɛ bi a ɔyɛ n'adwene sɛ ɔmpɛ. Okay. Na ɔbɛpɛ nko ara deɛ a wei ɛyɛ simple case ɔbɛtɔ no simple. Right. Na ɔde kɔ nti abusua bi wɔ hɔ a bɛkɔ no na ɔmo akyɛ mmienu baako NDC baako NPP na ɔmo yɛ adwuma na ɔmo pɛ sika nti edu wei deɛ na wei akɔ boa no edu wei deɛ na wei akɔ boa no saa. Ti adane business. Politics Sese wɔn de politics no ɛɛ nsɛ sɛ nka ɛyɛ service no. Sese abɛdane business. Mm. Nti wɔn ba na wɔn bɛka kyerɛ yɛ sɛ mo ma me kwan na me mɛso mo. Wɔbɛso hwan? Ɔde ɔbɛyɛ ne business akɔ ne baabi. Ɔbɛyɛ ne business na de obi a you all know sɛ ɛnɛ yɛ to aba mu ɔmo sisi ɛyɛ ɔmo dan billionaires. I think oh, it is true. Yeah. It is true because uh, o, o colleague bi. Ah bi koraa ne na ewie school, wo ne na ɛkyerɛ adeɛ, Oh yes. wo ne na ɛyɛ nurse ni Yɛnya anaa teacher ni. akɔkyere DC bi firi mu mu sɛ Sɛ pɛ. ɔno from there no ana wabɛyɛ Wabɛyɛ billionaire. billionaire ɛwɔ ha. I think sɛ ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ase na yɛ profile MPs ɛwɔ Bono East. Yeah, yes. Yɛhwɛ nkorɔ wɔ adwuma a wɔn yɛ. Eh, number of questions wɔn abisa wɔ parliament, Yes. contributions wɔn ayɛ wɔ parliament. Very good. We have to research saa nneɛma no nyinaa. Wo deɛ na yɛnyɛ saa yɛnyɛ nneɛma no yi. nyinaa na wohwɛ na wobɛhunu sɛ MP bi wo dɛ woahwɛ nka bi MP sɛ koturu danaa yɛwɔ me se yɛwɔ Meda ase. me Shaggy, makura eh, bi ase makura bi ase wɔ akyire ha MP ebi bɛyɛ du na ni screen yɛhunu ne so da Mate. Wobɛka sɛ ɔka borɔfo no ayi wia no. Shaggy paa. Na na bi abɔ wɔ wɔn sɛ sɛ wɔnyɛ saa nkurɔfoɔ no so a you eh, fail kuro no bɛ eh, fail eh, nokorɛ. because tɛ bia na ɔba bɛyɔ bom na ɔkɔ ɔbɛyɔ bom na ɔkɔ ɔmo na mpuntuo no kɔ akyi ɔba na ɔbɛyɔ bom na ɔkɔ na ɔbɛyɔ bom ɔnti nyɛ hu. 0597 994 994. Okay, abusuafo at this point no ɛyɛ wo so wo brɛ yɛ ma kwan na waba mu ɛɛ Supreme Court nkɔmɔ no na yɛadie wo so fa wo deɛ bra bɛka ho na yɛnkɔ yɛn anim ɛɛ 0597 994 994 0509 438 461 0509 438 461 0597 994 994 Delegate abatoɔ no Supreme Court sɛ watwam wama parties no one year yɛnhwɛ ɔfrɛ no odi kan Hello good morning. Fine morning me nua. Medaase wo din ne baabi a wakasa firi. Mpakyɛw wo nua Alhaji Omar Isa the formerly second vice chairman for Nkurasa South NPP. Meda ase. Alhaji, ma yɛntie wo anɔpa yi. Me nua, mɛda ase sɛ woatena ma me saa akwannya yi. Me nua, mepɛ sɛ mebisa sɛ abatoɔ so wɔ nsonsoronsoɔ, ne papa ne ne bɔne deɛ a, aba a yɛto no last year yi deɛ, ɛyɛ awerɛhyire aba na yɛtoeɛ. Adɛn? Mo, since 1957, yɛnyɛɛ kandini bi a wɔba Ghana akonnwa so a wɔbɔ yafunu ho akɔnhoma. But yɛto aba de ma kandini bi a wɔde nhyehyɛeɛ bɛba ɛbɛtena akata mmɔborɔfoɔ adagya so. Yɛyɛɛ 1992 constitution, former President Kufuor bɛdi ɔman Ghana so. Wɔhuu sɛ Doctor Kwame Nkrumah na firi Ghana fawohodie de maeɛ. Nanso n'amammuo no awie awie nkoasie. Castle. Don't know it that sɛ. Sɛ wogye wo ho tom sɛ wode wo ho a, woagye wo ho afiri nkoafie no, nkoasom no, ɛwɔ sɛ wofiri nkoafie. But Doctor Kwame Nkrumah ntumi anwene saa asɛm no. Afei, na ɛyɛ nkoafie a na yɛtɔ nkoa de wɔn tom wɔ castle hɔ. Kufuor na baeɛ wɔyɛɛ saa daeɛso no ɛna ɔsii Jubilee House. Ɛyɛ legacy, ɔno no daeɛso ho no no. Ɔno ara na san tena ase ɛwo no sɛ ɔbaa ne barima ntam nnaeɛ de nyinsɛn bɛba. Ɛna nsateaa nyinaa nso so nyinsɛn. Wɔde free maternal care baeɛ. Ghana fie biara mu di so mfasoɔ. Wɔde nursing training allowances baeɛ, teacher training allowances baeɛ. Fasamas plus President Mahama. Masa ɔmo baeɛ, ɔmo twaa saa adeɛ no nyinaa. Ɛna Nana Akufo Addo aban san baa wɔde free school, eh, free senior school baeɛ. Saa ta no na President Mahama ɛyɛ MP. Ɔmo criticize yaa, ɛtwa nnwom koraa fa ho. Masa nnɛ President Mahama na di ɔman Ghana so. Monhwɛ kwan a wɔgu Ghana mmabunu anim ase. Nnɛ, yɛn mma, yɛn nuanom nsɔhwɛ a wɔhyɛ mu no, ɛnyɛ sɛ nkwadaa no nhyehyɛe sɛ ɛyɛ so, but yɛbɛka de wɔn nhyɛ ɔkyɛn ato but ɛyɛ nterekete ama mu. Sɛ double track no ho nhyehyɛe na wɔpɛ kwan bi atwam. Nti President Mahama, ɔyɛ ama yɛakɔyɛ te sɛ free senior school si yɛn ntosoɔ. Yɛda ase. Yɛmfa obi foforɔ anɔpa yi. 0597994994, 0509 438 43 461, 0509 438 461, 0597 994 994. Good morning. Hello, good morning. Sorry. Eh, wobɛtumi afrɛ na nso wabɔ awuram. Good morning. Good morning, me nua. Mpakyɛ wo din ne baabi a wakasa fi? Ah, yɛfrɛ me Ifa, mekasa fi Duasampa. Meda ase, ma mentie wo me wura. Ɛnɛ, moadi nkɔmmɔ paa o. Ah, yɛbɛyɛ ndɛn. Moadi nkɔmmɔ paa. Right. Ayi na, asɛm na ruling na mode aba no ɔho. Mhm. Ɛyɛ very very good. Right. Hwɛ, ma memfa nkɔ Ketampɔ. Yɛwɔ polling station area bi wɔ hɔ a, Mhm. mempɛ sɛ mɛbɔ din. Mm. Nipa no a ɔyɛ panin wɔ party no mu no, ɔbɔ ne ho mmɔden ma saa polling station polling station area hɔ no, ɔmo ɛmi bi winnie wɔ hɔ. Nanso ɛbaa sɛ yɛkoto ɛɛ constituency election no, yɛayi no afiri mu. Sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ nka party members no a yɛwɔ ground na yɛreto aba a, nka nnɛ nka saa nipa no na ɔyɛ dɛn ɔwinnie yɛ. Right. Wate aseɛ? Nti akɔba no sei na akɔyɛ te sɛ mpanimfoɔ kakra no a ɛwɔ soro no, yɛafa yɛn ho adwene akɔyi wei ato nkyɛn adan a one or two bi a ankɔ yie nti. Nanso woba fam nso so a, ne mmɔdenbɔ sɔ ani. Ɔbɔ ma party no ba parliament, ɛba aban mu. Wahu? Nti saa dan deɛ, eh, in fact, ɛyɛ good sɛ aban no de aba no saa. Okay. Afei nso so, wei na mokaa sɛ mobɛyɛ no, nka moyɛ ɛbɛboa paa deɛ mose nka mobɛ engage. Ah, yɛ, yɛ, eh, yɛbɛ profile MPs no nyinaa ahwɛ obiara mmɔdenbɔ. Ɛbɛboa paa because menim man paani bi a ɔno wakɔ parliament ɔbɛyɛ number of years. N'ano yi a na mete sɛ ɔkasa. Ɛno koraa n'asɛm ɔkae no asɛmpa etia. Menim ase besie ya. Yɛn nso yɛda ase bebree. Eh, 0597994994, 0509 438 461. Ne nyinaa yɛabie ahoma no atom. Wobɛtumi afrɛ no ade wo de aba. Ɛnkyɛ yɛbrɛ no aka kumaa bi na yɛde ba wɔ ha nom. Adeɛ kye a, sɛ yɛ a yɛdwendwene ɔman Ghana ho. Fa w'adwenkyerɛ bɛka ho 0597 994 994. 0597 994 994. Hello, good morning. Good morning, sir. Fine morning, sir. Mbajo, wo din ne baabi a wakasa fi? Ɛfɛ mi brother Charles, nkasa fi Kyekyeman. Meda ase, brother. Me ntie wa anɔpa yi. Anɔpa yi bɛbɔ mo aba so. Yɛda ase. Deɛ ama bebree ntumi nkasa wɔ parliament no ɛyɛ borɔfo. Borɔfo no bebree ntumi nka no papa. Borɔfo so eduru. Ayo. Sɛdeɛ moka sɛ ebi wɔ nom a delegate no yɛto aba ma no na wɔde sika wura mu a na ɔkɔ wura hɔ no borɔfo ankasa nyɛ. Nti nka ɛbɛyɛ a aban no parliament wɔn mma mu yɛnka yɛn kurom kasa twi no bi. Okay. Nka wɔkɔ Germany a wɔn ka wɔn German kasa. Wokɔ China wɔn ka China kasa wɔ parliament. Na yɛn nko ara deɛ yɛakɔfa aborɔfo kasa mete sei. Nkogu wɔn mu anka ɔyɛ good paa but borɔfo no yɛ ɔyɛ problem. Right. Ɔn nti yɛbɛsra Twi no wɔn introduce Twi no bi wɔ parliament na nipa no tumi express ne ho because. Obi wɔ hɔnom a ne Twi no a ɔka no, ɔbɛtumi aka emu asukɔ, ɔbisa asɛm no yie, but borɔfo no, ɔtwe a ɛmma nti ɛnna ɔka no ano tum ɛyɛ yie because ɔka no wɔ ti a ɛbɛsere no. Ɛna bio nso, nolle prosequi a na moka ho asɛm sɛ eh, Attorney General bɛtumi de hwanhwan nolle prosequi afiri eh, Chairman Wontumi case no so no, yɛsrɛ no a, Chairman Wontumi case wei deɛ, ɛho da hɔ clear. Wode nolle prosequi wuram pɛ, abosom koraa nte ase anhwɛ a wo nipa koraa abosom no bɛkyɛ wo. Okay. Cos wadi awu. Saa nipa wei sɛ kɔkɔpie China na Korea a anka wei nti awia bɔ ne tuo kɔ ku no. Agye ne gyapadeɛ nyinaa ɛde ama ɔman no. Mbɛ yɛn yɛtua na yɛde saa adeɛ no bɛwurawura mu na ɔde polisi kwan na ɛyɛ watumi ankyerɛ mu yɛ abosom no koraa bɛtua ne ka. Right. Nti mo ɔmfa nolle prosequi bi ankɔ hɔ. 20 years yɛmfa second one no mmra na third, fourth, five momfa nka ho. Owu no ɔkɔba a ɔbɛyɛ steady. Yɛda mo ase. Yɛn nso yɛda ase bebree ne w'adwenkyerɛ 0597 994 994 0509 438 461. Ma mehwɛ sɛ mɛnya wo deɛ ɔbɛdi awieɛ wɔ ha a, na afei yɛabɛtu nkonnwa na second service aba ha abɛtoa so. Adeɛ akye bia dwumadie nso no, ha yɛ Sompa 106.1 FM ɛma akatua pa. Ɛyɛ a tie na ɔsompa mu akatua pa no, wo nsa bɛka bi. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Mpakyɛ masan aba bio, mefa nie. Meda ase. Wahu, yɛnhwɛ ade bi wɔ ha. Mekɔɔ parliament no, Nyame adaworo ma ya, mabɛyɛ eh, minister. A yɛtumi de dwumadie hyɛ me nsa. Yɛde dwumadie hyɛ me nsa a, yɛbɛma me sika sɛ memfa nkɔyɛ dwumadie no. Right. At the end of the day, sɛdeɛ ɛwɔ sɛ nka meyɛ na adeɛ no yɛ papa no, menyɛ ne saa. Na mapake sika no wɔ dan na makɔyɛ biribi basaa ɛwɔ hɔ. So wahu? Nti sɛ ankɔba sɛ abato bɛduru na nkurɔfoɔ bi anya saa sika no bi afiri saa papa no nipa no nkyɛn a, ɔno nko apake sika no a wɔde kɔhwɛ n'abusua. Nti ɛdu baabi nso so a, saa ade no a yɛde ba sɛ party ma no nyinaa nkɔtɔ aba no, nipa no ɔntumi ntua sika ma party bɛyɛ kakra bi deɛ a ɔpɛ parliament akɔ nti saa sika no bɛfiri akɔ afoforɔ nso hɔ na ɔmo nso bɛyɛ abɔ bra. Mate wate maseɛ? Ayɛ mete aseɛ paa. Fa baabi nso so ɛmmoa. Okay. Yo. Yɛn nso yɛda ase. Eh, adwenkyerɛ te sɛ hwene, obiara wɔ bi. Na nkɔmmɔ yi, afei na aba. Nti Nyame yɛ adom a, ɛfiri ɔkyena ne n'adekyeɛ kɔ nyinaa, yɛbɛkɔ so adi saa nkɔmmɔ yi wɔ ha. Abusuafoɔ, yɛmfa ɔfrɛ dwumadie no nsi, na yɛmfa dwumadie no mmra awieeɛ. Yɛbɛda ɛyɛ Executive Producer, eh, Ɔdodoɔ Adamfo Nana Kwame Owusu Faasɛm Kyɛ, Shaggy. Yɛda no ase paa, ɔno na ɛhyehyɛ dwumadie de ma yɛn anɔpa biara na yɛde ba. Afei, Brada Philip yɛ station manager, ɛɛ, ɔno na ɛhwɛ boa toto nneɛma nyinaa ma yɛn. Abena taa gya mfuo a ɛkuta mu dendenden boa ma nkitahodie ne nsɛm ano boaboa ne nyinaa kɔ nkan. Na wobɛhunu yɛn Facebook no so, YouTube no so a, ɛyɛ Systematic Nadaroma na ahunu yɛ socials no nyinaa so. Nti yɛ a like yɛ page no. Yɛawie nkɔmmɔdie koraa no, videos no da hɔ. Nya wonya adagye a na woakɔhwɛ biom. Wohwɛ a na woasan ahyɛ de ama wo nuanom nyinaa. Ɛɛ team no aka wo so mpa nyinaa, mpanin kɔsi nkumaa so. Yɛda obi biara ase. Wɔn nyinaa contribution ka ho. Ɛɛ onuadɔ baako yɛ obuo yɛ a yɛde te adwuma mu no. Ɛno na ɛkita yɛn nyinaa kakra kakra bɛpem saa berɛ yi. Ɛɛ yɛda wɔn nyinaa ase. Yɛda 21st Clinic nso ase. Wɔn kita yɛn mu. Wɔn de sika na ɛbɔ yɛn asene ma yɛde dwumadie bra. 21st se ɛɛ w'ase da ne sɛ wobɛkɔ hɔ na wakɔgye w'ayaresa. Sɛ ɛyɛ wo, ɛyɛ wo maame, wo nana, wo nua, ɔsɛ ne ne srɛ mu ɛyɛ no yayayayaya, ne to ase ntini sɛ ɛtwe no ara nie, kotodwe, ne sisi, n'akyiri kasɛe. Fa kɔ hɔ na yɛnhwɛ no. Woda a wontumi nna. Sciatica, ne ho ahomte o, yeyaw wei bi ba w'akwan mu a, ɛɛya kyɛn awoɔ. Mesrɛ wo, sɛ wonim sɛdeɛ awoɔ yɛ se te a, sciatica yadeɛ no ɛɛya kyɛn awoɔ. Nti fa kɔ 21st. Hɔ na yɛwɔ ho nnuro na yɛbɛhwɛ wo. Aseɛ bɛtu, ɛbɛkɔ, ɛmma biom. Frɛ wɔn wɔ 0540 311 311. Wowɔ Techiman a, wɔn wɔ GN Bank dan dadaa no mu. Nkwansa, wɔn ne Presby Bank na edi animhwɛ, Children's eh, Park nkyɛn hɔ ara, Kwansa Hene dada aborosan no mu. Ɛhɔ na abɛhunu wɔn. Sunyani, wɔn wɔ eh, Techiman kwan yi ara so, Regional Hospital no nhwɛ anim hɔ ara, First Gate no, Berekum, Amango ase, wɔn bɛn Chris FM, Gɔɔ so, Wɔn wɔ Abotan so, wɔn bɛn Success FM. Ɛɛ Tarkwa, wɔn wɔ ɛyɛ Low Cost, ɛhɔ na seesei wɔn atu kɔ, baabi a Sompa FM wɔ no, aborosan no mu. Ɔboase Council Quarters, afei wowɔ ɛɛ baabi te sɛ Kumasi, Ahwea Overseas, wɔn baabi a Sompa FM wɔ no, ɛhɔ ara na wɔn nso wɔ. Ɛɛ wokɔ a wɔbɛboa. Frɛ saa number no na wɔbɛhwɛ wo. Afei Dan Miller se, wo yafunu yɛ wo ya a, Bɔ mmɔden ara na kɔgye TP mixture no bi no nom, ɛbɛboa wo. Na afei abunu yadeɛ, malaria, awɔ de wo, ahuhuru de wo, w'anum ato, biribiara nyɛ wo dɛ. Wopɛ sɛ wonya apɔmuden nso a, ɛyɛ Damila Herbal Mixture. Tu mmirika kɔ pharmacy, herbal ne chemical shop nyinaa. Ɛɛ, wokɔ a wobɛnya bi. 0256 867 964. Wofrɛ saa number wei a, wɔbɛma wo nsa aka bi. Solid Foundation Educational Complex, yɛto fapem papa de ma wo ba, na yɛde nyamesuro Sukuu nyansa ne efie nyansa na ɛtete nkwadaa wɔ sukuu mu ha. W'abɔfra fa yɛn nsam na opue a, wobɛba na waben. Aka de ɛboa adekyerɛ ne adesua, yɛwɔ ne nyinaa bi. Nea nkwadaa de di agorɔ no nyinaa bi wɔ ha, ne nteteɛ ahodoɔ nyinaa a yɛwɔ nso. W'abɔfra ba a, wonto sika ngu. Yɛwɔ bus a ɛfa nkwadaa no, canteen kɛseɛ, ɛmu aduane dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Wɔdidi anɔpa, didi awia ansa na wɔapɔn aba fie. Yɛgu so a yɛregye asuafoɔ, yɛgye mmɔtɔfoa wɔ crèche. Afei crèche no akyi no, yɛgye ara de kɔsi JHS 3. Wadaroma, yɛwɔ Techiman Sunnyan kwan so, Jerusalem. Wobɛtumi afrɛ yɛ 0547 63 2834 anaa 0597 42 7012. Abusuafoɔ, anammɔn tenten bi awie aboboa ano. Anɔpa yi nso, ɛyɛ mo ara mo nua barima Ɔwo Ahene Acheampong. Yɛfrɛ mo sɛ yɛnhyia wɔ adeɛ akyeɛ biara so a, na hanom na ɛbere ma kwan na yɛde asie. Yɛda Shaggy ase bebree sɛ ɔboa yɛ a yɛbɔɔ nkɔmmɔ wɔ ha. Na menim yɛ me sɛ ɔwɔ last hour biara de bɛka ho deɛ a, ɔse nkurɔfoɔ se saa ade no wɔn yɛ interested o, saa yɛbɛ profile ɛɛ eh, MPs no dabi MPs no ah, MPs no yɛnhwɛ obi adwuma a wayɛ wɔ parliament. yɛn ah ne dodo dodo ɔmo akasa. ɛɛ do ɛhan sɛ sɛ ɔmo adwuma no no yɛ yɛbɛtumi a research na yɛhu at the committee oh, level ɔmo contribution wei yɛbɛ nti I think we have to find time we have to find time na yɛnyɛ saa exercise no. Yɛbɛ find time na yɛahwɛ deɛ but Techiman South sɛ yi kɔsa de sɛ na anu ekuro kasa yi about ɛɛ ɛɛ municipal. Nti sɛ ɔno kasa, ɔno deɛ kasa, ɔno kasa sɛ member of parliament, adɛn na mo a mo aka no mo ntumi. But but parliament nso eh. ayi baako a ɛwɔ mu ni sɛ mentwa wa no, sɛ woyɛ first timer yɛ a na wo nkasa yɛ wɔ parliament ɛyɛ den. Ɛyɛ den ɛne sɛ parliamentary procedure no mma kwan. Mm, mm, Gye sɛ ebi a woyɛ back bencher. Parliamentary because. But deɛ ɛbɛka ne sɛ nyɛ first time sɛ wɔn a wɔwɔ yɛ deɛ emu sisi yɛ. Eh, ebinom nyɛ first timers. Ayi te sɛ ɛɛ Peter Osefosu. Mm. Ɛkurata North. Mm. So no 8 years. Nti wonyɛ first time. Okay. Eh, Pete, eh, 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 Joseph Mensah. Joseph Mensah. Ɔno 8 years. Eh, ɔnyɛ first timer. Ɔno bɛ yɛ kun de sɛ almost 14 years. Eh, ɔnyɛ first timer. Ɔno deɛ old koraa. Ayi Ɛna ɛɛ hwan. Kentam. O de yɛ bɛ fa yɛ bɛ fa ne time. Ayi di sɛ ɛɛ oh. Sanja Nanja. Sanja Nanja. Ɔnyɛ first timer. Sɔɔso nyɛ first time. Ayi yɛ bɛ fa ne time na yɛ di sa nkɔmɔ. Ɛna Kintampo South. Ɛɛ. Ɛɛ one Ajay pɛ Felicia Ajay. Sɛ ɔno nso yɛ no first time ni. Ɛna ɛyɛ maame ɔwɔ ha yɛ yi trade minister. Ɛɛ ɛɛ Honourable Fosu Ajare. Fosu Ajare wɔn nso yɛ no first time ni. Meda yɛbɛ yɛbɛ yɛ yɛbɛ yɛbɛ yɛ pro yɛbɛ yɛ. Deɛ wɔn kasa no yɛ sɛ yɛ yɛ bisa kyerɛ paa ne bisa de gyina hɔ to ɔduma wɔn miɛ na no saa no. Abusuafo agorɔ no asi. Ɛyɛ good exercise yɛbɛ yɛ amanfo wɔ interest. Because deɛ ama yɛ bere ne nyinaa yɛ nkurɔfoɔ no bi di nkasa. Meda ase. Wo deɛ yɛbɛdi ho nkɔmɔ. Na wɔn kasa akɔ edi sɛ afɛ yɔ markets. Wɔn ne kurom na ɔbɛyɛ kwan gya to hɔ a ntu fi sɛ ɛdɔ ɔyɛ parliament ɔyɛ sɛ nketewa. Dabi. Wobɛyɛ meda ase wodeɛ yɛbɛba abɛdi nkɔmmɔ eh, na yɛahwɛ wɔn a wɔanyinya ministers ne post ahodoɔ ne nea obiara de yɛɛyɛ eh, yɛde wɔn nyinaa bɛfrɛ mu abusuafoɔ eh, yɛ dwuma